Adɔfoɔ mema mo akwaaba, aha yɛ Emergency Ghana TV so na wo ɛɛ wowɔ yi. Na ɛnɛ memfa mo nkɔ ɛyɛ maame bi a ɔgye aban bosea. Na aban bosea no a ɔgye no ɔtua no nkakra nkakra sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛyɛ deɛ yɛnim no. Na ɛyɛ ɔgyee wiei no, coronavirus no nti, ɛmaa n'adwumasɛm no anaasɛ yareɛ bi bɔbɔɔ no a, ɛmaa n'adwumasɛm no yɛ dɛn? Ɛkɔɔ fam a, afei no ɔntumi ntua. Na mennim sɛ sɛ obi gye aban bosea a, nipa no a ɔgye wɔ no hɔ no, wɔtumi ba fie inside bɛbɔ wura ne bath house aberɛ a wɔredware ahu ne ho nyinaa. Ɛnyɛ wei a anka mennim. Ɛna ɛnyɛ wei nso a adɔfoɔ anka wo nso wonnim saa sɛ Obi tumi bɔ wura obi bath house kɔhwɛ ne ho bere a ɔnyɛ ne kunu. Ɛne abaayewa bi nso a ɔno nso ɔne ɛɛ taxi driver bi atena ama wa taxi driver no adi ne sika. Na ɛnyɛ wei nso anka menim sɛ taxi driver wotwi car etumi gye ɔbaa a ɛɛ ɔtɔn nsuo pure water sika sɛ wode sɔ wo sika so. Adɔfoɔ menka mu nsɛm bebree. Wodeɛ nhwɛ. Yɛnhwɛ video no, yɛkɔba a, ebesa atoa so a mede bɛma mo. Wo din? Mepakyɛ frɛ me Maa Lizzy. Oh, yɛ bi ka ho ma me Maa Lizzy. Awia yi. Awia deɛ bɔkɔɔ. Ɛm sɛ megye loan ɛwɔ Bosom. Ɛyɛ wo sɛ anaasɛ woagye? Megye loan wɔ um, Bosontwe Rural Bank. Na madi ka agye bi da. Madi ka agye bi da atua. Ɛno koraa no bosome no anso. M sɛ 6 months no anso na metua yɛ dɛn ɛfiri hɔ. Nti mede sika kɔtoo mu ansa na lockdown no yɛ dɛn ɛreba. Wɔn amfa ama me ara na lockdown no yɛ dɛn ɛbaeɛ. Nti sika no di mɛfa no sɛ 3 months wɔ hɔ. Ɛna meyɛ m'adwene sɛ daabi, sika no adam akyɛ. Ɔno nso sɛ abɛtɔ m'account so na wɔ sɛ mekɔyi me sika no yɛ dɛn ɛfiri mu. Nti mea me wɔ hɔ na loan officer no frɛ me. Ɔfrɛ me na ɔsɛ, "Maame Lizzy, wo sika no ɛda mu o." Nti no nam so maba abɛyi me sika no, nti no nyɛ adeɛ a mɛtumi ayɛ dɛn ɛnyɛ sika foforɔ abɛtum. Ɛm sɛ sɛdeɛ mesi tua me sika nti ma loan officer no atu ne bɔtɔm ɛyi 12.5 na ɔde maa me sɛ memfa ntum na mengye. Me wie a, mede ne sika ayɛ dɛn ama no. Nti megye bra ne sika, loan officer no, ɛyɛ bra Kofi ne sika no, ɛna mede tuu mu na mekɔgye 50 million. Nti mewie na metee ne sika no yɛ dɛn maa no. Nam sɛ yareɛ no baeɛ nti na adwumasɛm wɔ fam because metumi tua sika paa ba ɛduru hɔ no na sɛ wo so a yɛn yɛntɔ. Nti sika no ne tua no na ɛnte sɛ baako no a megye yɛ na sɛ ɛka kakra yɛ dɛn ɛwom. Nti ɛduru 4 months no ɛna bra ne baeɛ sɛ ɔba abɛgye sika nam so mente apo. Nti na sika no nyɛ dɛn ɛmaeɛ no. Nti memaa no five memaa no 5 million friend 4.9 ɛka 10 cedis na 5 million na mede maa no. Nti ɔbaa ha Ukuada, ɔbaa hɔ Ukuada na obisa me sɛ da bɛn ɛna menya nkaeɛ no. Nam sɛ obra Kofi, me ho nam nyɛ me yie nti ɛyɛ me yie deɛ me start adwuma a yɛhwɛ Friday mede nkaeɛ no bɛyɛ dɛ ɛbɛba. Na ɔso yo. Nti Friday ne manya. Nti mete hɔ nom ɛyɛ Wednesday na nam sɛ daabi, ɛwɔ sɛ mefrɛ because mehyɛ no Friday manya deɛ ɛwɔ sɛ mefrɛ no na meka deɛ nti a manyɛ dɛ manya ɛde kyerɛ no. Na mefa phone na mewɔ dan mu koraa na mefa phone na mesɛ, "Bra Kofi, na ho te sɛn?" Na ɔsɛ ɛyɛ. Na mesɛ nkwalaa nan na ɔsɛ Nyame adom. Ɛna mese meka sɛ Friday nka mɛbrɛ wo sika o, nso no me ho still na me ho nyɛ me yie sese koraa mewɔ dɛm. Ɛna me nso mayɛ store ahyɛ me fie hɔ na me sa atɔn nsomade nti no obi wɔ store hɔ nti me mente fie saa sɛ ɛnyɛ yareɛ na meyare a womɛto me wɔ fie. Nti meka kyerɛ ne sɛ, "Bra Kofi, me wɔ fie nti time na mehyɛɛ sɛ ɔwɔ sɛ mede sika no brɛ wo no menya nti no mesrɛ wo ma ɛnyɛ nti no hwɛ me saa Friday wei." Obia n'ano a ɔse ɛnyɛ me pay na mede bɛtua wo sika ama wo. Nam so o, bra Kofi, de wa mesi ne wo tie de wa wo sika sa yɛ deɛ ɛsɛ anyɛ me dɛ. Na ɔsɛ anyɛ wo dɛ, wo sika no nti no ma me pay kora ɛma nti me deɛ mɛba abɛgye me sika. Nti me deɛ menim sɛ bi a me ɔbaa hɔnom Ukuada no nti me deɛ menim sɛ mehyɛ ne Friday nti Friday no so a na ebi ama ɛnyɛ sika no anyɛ dɛn ama no a bi a obetumi aba hɔ. Ɛno mpo no me menim sɛ aban mmerɛ mu no sɛ mede kaa ɛwɔ sɛ ɛyɛ fɛ ne sɛ letter na wode brɛ me, court letter na wode brɛ me ba. Wonni right sɛ ɛwɔ sɛ woba me fie deɛ ɔbɛba ba baabi ɔbaeɛ na yɛ too much. Nti mefrɛ no a meka kyerɛ ne sɛ menya nti da sei no ɔsɛ ɔnyɛ ɔno ne pay ɛna ɔde bɛtua me kaa ma me. Nti ɔka yɛ no anyɛ me da. Nam so bra Kofi, adɛn na ɔne me kasa saa? Ɔsɛ me deɛ mɛgye mɛba abɛgye me sika. Me nso no me fie a mete na me ma mesini bi ayɛ m'adwuma nti na ɔmo wɔ fie. Nam so bra Kwaku, ne deɛ memma wo sika o na me ɛyi bankfoɔ bi a me ne ɔmo yɛ adwuma no mente apɔ nti menkɔ adwuma na ɔmo se ɔmo bɛgye ɔmo sika nti firi na ekɔ nya me mma. Na ɔso, "Maame Lizzy, mi nim sɛdeɛ osi teɛ na contract nso na ade ama mi nti na ɔma mi sika a Menni problem. Na mese meboaboa ano nti time no so a na mede akɔ akɔtua me ka no afiri na ɔse menni problem. Enti meka kyerɛɛ bra no sɛ me ho nyɛ me yie but mɛkɔ kurom. Enti mensan amma akyire hɔ bio baabi a ɔyɛ adwuma no bio nti mekɔdware akɔ kurom. Nti mekɔɔ nkwadaa no hɔ, me nso me dan no ɛɛ yɛfrɛ no sɛn, mede store ahyɛ mu wɔ abɔnten. Enti mekɔɔ nkwadaa no hɔ ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Nna Kwame, ɛnnɛ me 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 mma ɛyi mekɔ kurom mekɔdware akɔ kurom nti memma store biom. Na ɔse yo mama. Enti me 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 tea a menom yɛ nya menom no wɔ me bedroom menom m'aduro sɛ mesi hɔ na metɔ nko. M'ani baa me ho so bɛyɛ 15 minutes na mese ei obi a mese mekɔdware akɔ kurom no ɛneɛ mensɔre na mendwareɛ. Ɛna mesaa me nsuo. Mesaa me nsuo a mede bɔ wura bathroom a na mete sɛ Obi bisa wɔ wamma ago nti me koraa ɛna at times obi tɔ adeɛ wɔ store a ɔpɛ sɛ ohun ɛɛ store wura nti otumi bisa sɛ bia wo maame wɛn nti mehyɛ bathroom nti sɛ obi sɛ wo maame dan wɛn ɛna akwadaa no 8 years ɔde ne nsa kyerɛ sɛ maame dan ni nti ɔka sɛ maame dan ni mehyɛ bathroom deɛ manhu deɛ kɔɔyɛ nti mete twee. Na ɛyi law officer no bla bi a ɔde ne baeɛ ɛno deɛ menim bla kofi na ɛde ne baeɛ baa menim baabi a ɔfiri ɛna baabi a mekɔgye sika no nso no ɛnyɛ hɔ ɛna bla no yɛ dɛn ɛyɛ adwuma because menim n'anim da nti mete twee no ɛna mese ah nti menim sɛ nkwadaa no na abie gate no na sɛbi ɔme nso medware a mentumi mpake me pants ngu hɔ saa nti makoto sɛ asɛm no ada so a meyɛ dɛn mesi Nti mete sɛ ɔreka sɛ, na merebɔ nsuo agu me pants, na mete sɛ ɔreka sɛ, ah, nanso obiara nni ha, wo maame wɛn? Wɔse me maame kaa ɔredware akɔ kurom, na hwan na ɛhyɛ bathroom a ɔbɔ nsuo bɔ nsuo yi? Na mema me mu so sɛ yɛatwe me kɔn, me nso obi kae, me dan me nkɔmprete nwie nti gate no, ɛkwan kakra dɛm a wowɔ inside hɔ a, wohu outside, nti no mede me mesɔre sɛ na mato m'ani ahwɛ nipa koro a wɔrekasa, nti memaa me mu so sei no, mehwɛ sɛ bra no, ɛno nso ɛyɛ toilet and bath nti emu twe. Mede me me ntoma no sɛm rekɔ gate no ano no na me nso mewɔ bathroom ɛtoɔ hɔ. Mehu ya ne sɛ obi abue bieɛ na ɛno nso ɛyi gate no yɛ spring na ɛhyɛ mu nti wo bie a ɛkɔtɔ sei ɛntumi nsan mma back biom. Ɔyɛ ne sei a na ɛbieɛ na akɔda akɔ akɔ akɔtwere hɔ na mesɛ ah na hwan ni? Meto na deɛ ɛboa ano ne sɛ adwuma mu ataade a na ɛhyɛ because menim ne da. Ɛna mesɛ bra dɛn bra dɛn bra dɛn bra dɛn nti Ntoma wɛn, baabi a megyina ne baabi a ntoma no wɔ no nso emu twe. Na ogya hɔ nti, nnipa wɔ fie a na yɛkasa na wonteeɛ no. Aseɛ. Wabi aba wo hɔ wɔ adwaeɛ a ka no yie na mente aseɛ. Wabi aba adwaeɛ no inside. Wɔ berɛ a wonhyɛ hwee. Menhyɛ hwee, meda naked, menhyɛ me pants no. Ne yɛda nka wɔ adwaeɛ. Mepa kyɛw sɛ. Yɛda nka wɔ adwaeɛ. Mepa. Ɔmo awarefoɔ. Mehu bi da. Ok, nti opii wo so wɔ adwaeɛ hɔ, wogye di sɛ berɛ a ne hui, ohu dɛn? Ohu me ho naked. Wonhyɛ hwee. Menhyɛ hwee, no ara ne m'ahweneɛ ɛbɔ me, biribiara nhyɛ me. Ɔsɔre. Biribiara nhyɛ me nti meyɛ nam sɛ bra adɛn bra adɛn wɔse nti wowɔ ha no nti yɛ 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 kasa na wo nti nam sɛ ame koraa menim sɛ mo na moaba nti ansa na ɔno still na koraa na ɔmfiri ɛkwan no ano mebaeɛ nti wɔhwɛ me Ogyina hɔ ɔhwɛ wo. Ogyina hɔ na ɔhwɛ me na mebaa anim hɔ no na mefa ntoma na mede gu ɛno koraa mamfa amfira kyɛ Ne nyinaa na ogyina hɔ ɔhwɛ wo. Na me ho ase apo no Ye na de mɛbɔ wo ka mɛbɔ wo ka mɛbɔ wo ka na ne nyinaa apem koraa bɛtua na ogyina hɔ ɔhwɛ wo. Kai! Mesi hɔ na mede ntoma no guu me ha. Ɛna ɛne ɛnyɛ Wode kataa w'anim. Mede kataa m'anim me koraa m'akyi koraa de mankae sɛ mede biribi yɛ nti mepia mepieɛ no na sister bi dededede na wɔn eh, nipa bɔ wura na wɔn sɛ ah na adɛn maame Lizzy nti sister bi na ɛfa ataaleɛ ɛde yɛ ɛde hyɛɛ me nam sɛ ah sɛ ni sɛ na me koraa no. Sɛ ni sɛ sɛ mehyɛ adwaeɛ ma yɛbɛda me ka wɔ adwaeɛ a yɛho biribiara. Me na me me frɛ no ɛnyɛ ɔna ɛfrɛ me mehu ya ne sɛ wabɔ awura adwaeɛ menim ade korɔ wakɔ store meni hɔ wawura ɛɛ yɛfrɛ ne sɛ bedroom hall meni hɔ wawura bedroom meni hɔ wabɔ awura bathroom Na ade deɛ ka nko na mede, ɛna me nso koraa na mefrɛ bra ne sɛ ɔ meyare na sɛ nyɛ sɛ bi koraa ɔmo hwehwɛ me ɛneɛ mantam hɔ ka a ɛtwam obi ase bi a mede ka na nam so o daabi enti ɛbaa me mu sɛ mekɔfa akosua because bra kofi na ɔde ne baeɛ no ɔse ɛ wɔahu me ho nam sɛ abra a meyɛ akɔla a hɔ na bi a gate yi da hɔ na nka ɔbaa walefo a medwale na even mo aba hɔ koraa mo ho sɛ obi ni hɔ a wode ka kyerɛ me sɛ Sister Mansa yɛn hu anaa Maame Lizzy yɛn hu enti ebia yɛn nsɛm no yɛretwɛn wo adwae o me nna hɔ na nyɛ wɔn koraa so na ɛhwehwɛ me na mafrɛ mo enti adɛn nti na wɔsɛ mo bɛyɛ me sei enti hɔ na mepie abɔnten nti mekɔfa Asante Kosua ɛna mese sɛ bio ɔba a ɔbɛhu no ho a na ɔde hu yɛ no na memfa nkyɛn because meyɛ ɔbaa waleni yɛ a mete awale ase me nso no mekɔ awareɛ me kuru yɛ anworani ɔka kyerɛ me sɛ mase frɛ me ka kyerɛ me sɛ Sɛ awareɛ na merekɔ no, sɛ barima no ho foro me na mempɛ a, Mma memmfa no akyi. Sɛ mefa no akyi a, yareɛ yareɛ bɛ ɛbɛbɔ me kunu anaa ɔbɛwu, anaasɛ me yareɛ nni aduro bɛyɛ me, na menkɔbɔ adwaman, na mehyɛ adwae a menkaa bi nhyɛm, na bɛrima katakyi a wohyɛ ring, wotumi bɔ wura bathroom, na me werɛ ho yɛ ama na mehu deɛ meyɛ me ho. Enti mepue mefa kosua saa na nnipa deɛ, nnipa atwa ahyia bɛyɛ ɛyɛ ɛfrɛ no sɛ bɛyɛ 20 koraa, ɛna wɔn patapataa me yɛn nti me anam ka kyerɛ ne sɛ ɛ ne yere ne yere ho ɔbɛhu yɛ na na wahu no sɛ paa sɛ ɔne ne yere bɛda de biam de ɔntumi bɛhwɛ me ho ɛnkɔfa wo yere. Enti mefrɛ nsuo ahodoɔ mmiɛnsa sɛ mɛbɔ ne dua, nti meyɛ a na obi asɔ m'ano, mefa kosua na wei agye. Enti wa me me meyɛɛyɛ mefrɛ mefrɛ antoa. Na mefrɛ Ayanta, ɛna mefrɛ Kutubɔ. Enti mefrɛfrɛ nsuo no saa na me ho po. Ɛhɔ a na nkurɔfoɔ gyegye ayi no nti mammɔ dua no. Enti meyɛ na meka kyerɛɛ no sɛ, me mmom deɛ, deɛ ɔde ayɛ me deɛ ɔmfa ne ho nni. Because meyɛ m'adwene sɛ deɛ ɔde ayɛ me no, me nso mɛyɛ bi atua ne ka. Enti ɔka. Wo nso wobɛhwɛ n'adagya mu atua ka? Dabi sɛ nka me nso ɔkɔ a, nka me nso. Woka sɛ sɛ ɔno wobɛhwɛ w'adagya mu nti wobɛyɛ bi atua ka deɛ a, na kyerɛ sɛ wo nso wobɛma no abɔ ne ho adagya. Me meyɛ m'adwene sɛ deɛ ɔde abɛ animguase a ɔbɛgu me no nti nka me nso mekɔhyɛ adwaeɛ a mebɔ ne din mprɛnsa na nka me nso mabɔ naked me ho na ɔhuiɛ no na makɔ tiri aba three times na sɛ ɔno ɔbɛnya ne ho tɔtɔrɔtɔ a memfa nkyɛ no. Nti baa saa no ɛbaa saa no a wɔn kekaeɛ a na sista baako yɛfrɛ no sista Adwoa ɛna ɔfrɛ no ɔse bra bra. Na ɛyɛ ampa sɛ sista no huu ne ho ampa anaasɛ ɔno ara na ɛkɔhyɛɛ hɔ anaasɛ ne ntoma fira no? Ɔfrɛ no ɔse, Sista, menhu ade koro a ɛmaa mebɔ wuraa bathroom hɔ o, na mehuu biribiara. Mehuu no ɔda adagya, mehu yɛ sɛ bio na ne ho koraa wayi no foforɔ. Ɛyɛ me ya because ɔbaa wale ni a nkurɔfoɔ bu me na nkurɔfoɔ bu me kunu na edu saa pɛpɛ so ɛyɛ deɛ ɛka. Eti ɛbaa saa me werɛ hoe. Nti mesu sɛ yia na me sista no sɛ ɛ wonim sɛ woato mmara anwona ne yere ɛna nti wotumi akɔhwɛ no adagyam ne woafa no nti ɔwɔ sɛ woyɛ amammerɛ nti ɔka sɛ afɛ no ato ansa na bra no asate na ne ho po nti ɔfiri bra kofi no ho na ɔkɔ ofie foforɔ mu na ɔkɔtena ho ɛna ɔmoa no ho ɛna ɔte hɔ nti woana Ɛɛ sista no yɛ no ɔse ɛneɛ gye sɛ bopa ne kyɛw. Ɛhɔ no koraa ɔmo ante wɔn ho ase dedededede. Bra Kofi no se ɛkora ɔmo bɛgye ɔmo sika. Na me se yoo. Nti me frɛ me kunu wɔ hɔ na me se daddy asɛm a ato me ni o. Sɛ ne ɔno ɔse adeɛ a asɛm na ato na me se bag foɔ no a mede wɔn ka no atumi abɛwura bathroom abla me dwa na ɔse what ɛno so ne sɛn. Fa fa phone ma loan officer no na mede maa no. Mede maa no ɔse fa phone no ma abranteɛ no a ɔdii saa adwuma no. Bra Kofi no se ɔnfa eh, phone no nyɛ dɛn ɛma no. Nti phone no kita no ara ɛna ɔkatee no na me kunu so ɔno deɛ ɔnfa no ho neɛ. Nti waa na wɔn tuu kaa ɛna wɔn kɔɛ nti me ne Mercy ne no gyina hɔ. Kyɛ su a na me su kyɛ sɛ mente me ho ase menhu deɛ meyɛ me ho. Nti me ne Mercy foɔ no gyina hɔ ɛna mehu bɛɛ mɛfa sɛ bɛɛ 10 to 15 minutes mehwɛ sɛ wɔn kaa no ɛsa aba na wɔn asisi wɔ soro hɔ na wɔn aba wɔn ba yɛ wɔn ba na wɔn yɛ tu ɛna girl baako a mene ne kɔkɔ gye loan no wɔn di kaa kɔɔ no hɔ nti girl no ka ho three na wɔn ba afei de wɔn ba biem no na wɔn yɛ four nam sɛ ɛy nkurɔfoɔ yɛ mi sɛ wɔn aba sɛ wɔn bɛ mo wɔn asa ahyɛ kaa no mu because ntoma bɔ mu mu nyinaa Kofi no loan officer no se ɔn deɛ ɔde me bɛkɔ. Nti na wɔn san ba nam sɛ ah deɛ ade na wɔn yɛ dɛ wɔn yɛ nti mehwɛ wɔn a na wɔn baeɛ wɔn baeɛ a na mehwɛ sɛ bra Kofi no maame Lizzy deɛ esi yɛ biara fa kyɛ yɛn ɛnyɛ yɛn nea ɛm sɛ wɔ me me nim ade kora baa ne mu a ɔbɛyɛ saa afei na mesu so ara ne sɛ mesu ɔsi nsɛm na akeka yɛ no me nso meka kyerɛ ne sɛ bra Kofi wo sɛ nyɛ nokorɛ nsuo ne da m'akyi no da bia yɛka sɛ ahonhom atwam dɔɔso sɛ nnipa atwam. Enti no ɛkwan nso da m'anim. Enti di nse, na di nse wɔ kwan no mu. Ma amansan nte sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Bra Kofi na ɔse ɛyɛ nokorɛ. Nti wokɔ baeɛ deɛ na ɛsii yɛ a nti wo saa baa back. Ɔbaa yɛ a nkotodwe, ɔmo nkotodwe gu gura, kootu a kootu, tae a tae. Adɛn a wɔn se yɛhu sɛ deɛ yɛyɛ no ayɛ yie na yɛbisa bra no yɛduu kwan mu yɛbisaa no. Kafra kafra kafra. So obi a wagye wagye bank bosea sɛ mpo sɛ mpo wɔteta a yɛbɛba abɛhwɛ no sɛ ɔteta a adwaeɛ a ɔba awarefoɔ hyɛ a ne ba bi agu so yɛsɛ busa saa ae mehuu koraa na afei koraa na wayi foforɔ. yɛababa no foforɔ. Woahwɛ ne nyinaa atumi ahwɛ aseɛ hɔ nyinaa ka ho. Ka ani bɔ no so a na waka pono no atom. Woagyina hɔ ahu sɛ na afei koraa na ne baa so koraa no, afei na wayi foforɔ. Na kyerɛ sɛ wohwɛ paa. Wohwɛ paa. Kɔ so ka w'ani bɔ so sɛ, ah, Antigua SSP no, oh, mama, kafra, waka atom. Woahu sɛ ne baa so koraa wayi foforɔ. Na kyerɛ sɛ wobɔ pa na wokɔgyina hɔ sɛ wohwɛ TV, wokɔhwɛ. Toa so ɛ. Enti wɔn baa mbu nkotodwe na wɔn se, Nsɛm no a mekekae, ɛwɔ mu sɛ ma mammɔ dua no, but ɛyɛ duabɔ nti me na na mese ah, kosua a mefaeɛ mo gyeeɛ, nsuo a mekekaeɛ manka anka sɛ bi ase anaasɛ baa mefrɛ nsuo no sɛ nka mebɛbɔ na wɔn sɛ ɔma na ɛdeɛ ne duabɔ, wɔn sɛ ɛyɛ duabɔ. Ɔno deɛ ɔno bɔne na ɔdiiɛ ne deɛ ɔno no ɛho nhia no sɛ ɔno no sɛ me mabɔ no dua nti no wɔn sa aba na madane. Nti hɔ na mese daabi memmɔɔ dua, me nane hwee. Enti hɔ ara na wɔfrɛ Masonni no, ɔno nso yɛfrɛ no sɔfo, ɔyɛ odiyifoɔ nti sɔfo ara na yɛfrɛ no. Nti ɔse, Maame Lizzy, mesrɛ wo, deɛ asi no gyaa ma no nka, na yɛ dɛn, dane. Na me so, na memmɔɔ dua, mɛsi dɛn madane? Enti hɔ ara na bra no frɛɛ me kunu sɛ, ɛɛ, ɛɛ, bankfoɔ no asan aba fie hɔ sɛ sista no abɔ dua, enti sista mansan abɔ dua nti no wɔnyɛ dɛn, wɔnnane. Na ɔse, oh. Ɔso ɔn ɔ ɔ abɔ ɔmo se wabɔ dua a na sɛ onim ne ti nso ɔmmɔɔ ya ɔno deɛ ɔsa nsuo no ɔnane ti ɔno ɔnane enti kyɛ sɛ nsuo no ɔmo kɔ sɛ nsuo da m'akyi nsuo bi da ɔmo kɔ sa baeɛ mekyi nsuo no me ho po so na me su na me so no me mu obi da but ɔmo se sɛ wo wo dane na yaw anaasɛ su hyɛ wo so ɔdane ɛnyɛ yie nti nsuo no kitaa me ara nti akyire m'ani baa me ho so na mesɛ o daabi ɛna me me ma wɔn sa kɔ hwie nsuo no gu yie na wɔn sa kɔ sa foforɔ na mesa m'ani ɛna megu ahogogoɔ ɛna megye yɛ na medane medane yɛ meka hyɛ bra kofi sɛ deɛ asie no memfa nkyɛ no mede ne ka menwane yɛ ɛna wɔn hwehwɛɛ me me na mafrɛ wo sɛ date no manya Ɛdeɛn na ɛma ho kwan sɛ wotumi bɛyɛ sei? Berɛ a ne sɛ ɔhu ade korɔ a ɛyɛɛ na ɔbɔ wura bathroom hɔ. Enti meyɛ nam se daabi. Aberɛ a m'ase aka kyerɛ me sɛ obi hu m'adagya mu a, obi hu m'adagya mu a, ɔne m'ada. Yɛbɛyɛ ho amammerɛ. Obi ne me da a, na wei me ne ne nnaeɛ. Me, na ɛbɛduru mmerɛ bi na afei aka sɛ wo yere akɔbɔ adwaman. Bia me kunu bɛ, ɛ, ɛnyɛ nnɛ, ɛna ebia ɛnyɛ nkyena. Bia daakye bi no, na ebia me kunu akɔ yare, anwonafoɔ kɔ akɔhwehwɛ me sɛ ɔyere afa w'akyi ɛna yareɛ wei nso aba. Me nso no, me, meyɛ Asanteni, mennim amammerɛ. Enti ɛwɔ sɛ mmerɛ kwan a mede fa ne sɛ mede me ba. Okay. Auntie Lizzy, kafra, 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 kafra. Bank bɛn ho asɛm na yɛka yi? Bosomtwe Rural Bank. Mante o. Bosomtwe Rural Bank. Na sika sika 5000. Nhyehyɛe bɛn na wo ne bank no yɛeɛ a akɔdu sɛ adwaeɛ ne yɛbɛhwehwɛ wo yi? Menim sɛ Ghanafoɔ binom bɛyɛ adwene. Ebinom gye aban sika a anaa bank sika a yɛntua nti ɔbaa yɛrehyɛ mpa ase. Ɛ, ka kyerɛ me ba sɛ ɔmbra a mese menni hɔ. Ebia ɛɛ nhyehyɛeɛ a wɔn ne wo yɛeɛ no na ɛte sɛn? Na 5000 a kɔgyeeɛ no woatwa abu sɛn? Berɛ bɛn na bank no de maa woɔ? Ɛna na ebia woabu so mprɛ dodoɔ sɛn? Obi wɔ ha naawɔtwe biara ɔno deɛ ɔnni sika, naawɔtwe biara wɔyare. Na nti mepɛ sɛ wokyerɛkyerɛ me hɔ no mu kakra. Mepaakyɛw, wɔn de maa me 6 months. Bosome 6. 50. Na woatua mu sɛn? Every month bia metua no one month one every month bia metua 10 million. Thousand. Pɛpɛ. Na kyerɛ sɛ bosome 6, 5,000 bɛyɛ 6,000. Mepaakyɛw ahe. Okay. Na ahyɛse naa na edwa nyɛ yareɛ ne baeɛ naa mu na ɔmo Wo de deɛ maa to me. bo dwa nyɛ lockdown nyɛ wo nko na ɛka ho. Ɛka obiara. Wokɔgyee sika na lockdown a sɛ woamfa anyɛ adwuma. Lockdown aba nti sika no da hɔ. Mebusa wo sɛ 6,000 no bosome 6 na woatua mu sɛn? Mehwɛ deɛ matua ne me sika ɛda hɔ a ɛyɛ 38 million. Nyɛ wo sika ɛda hɔ asɛm na meka. Mese ɔmo de 5,000 no maa wo a bosome 6 wose bosome biara woma thousand ebia o me kura no matua mu bosome 3 anaa megyee koraa na lockdown bae nti na mentua bi na woatua mu Deɛ sɛn? mɛtumi aka ne sɛ mɛtu ɛyɛ matua 4 months but month biara na mentua ne nyinaa. Adɛn nti na wontua ne nyinaa? Edwa nyɛ edwa nyɛ me so a yɛntɔ nti no me koraa meka kyerɛ bra ne sɛ ah me ampa because wohwɛ me book no mu a baako na megye yɛ no ɛyɛ 6 months. Ba mede 4 months na etua. Wohwɛ date na date no so yɛ anso na makɔ akɔtua. Na wei deɛ, lockdown no. Yareɛ no nti na ama wosoa koraa yɛ mfiw. Dɛn na wotɔn a wosoa yɛ mfiw? Mepakyɛ, metɔn nsomade wɔ Ahodwo. Ok, toa so. Ne yɛn nkɔ asɔre, ɛbɛyɛ dɛn na yɛatɔ asomade akɔbɔ life? Toa so, toa so wɔ ma me. Every month bi a wɔ sɛ metua 10 million no, first one metua 7 million ba date na second one metua 5 million date na ɛna third metua 4 million date na nti deɛ ɛtɔ so four na ɔbaayɛ na me maa no saa 4.9, ɛno koraa na aka. Kyerɛ sɛ 1,000 no woanya. Manya. Aka 5.1. Mepakyɛ ayi. Nti ɛno ɛna ɔka sɛ dabe nam sɛ bra Kofi wobaayɛ koraa me menyare a menni fie, nkwalaa no obi wɔ store hɔ, ɛna me nso mayɛ dɛ makɔ akyi, mayɛ dɛ akɔ fam ba meyare 3 weeks no na menkɔɔ baabi a ɛhɔfoɔ koraa di adase frɛ bra Kofi sɛ ah, sister no koraa de fi ha, yɛhu sɛ ɔte ha bɛyɛ 3 weeks no ɔnkɔɔ akyi ma. Nti no ɛno na ɛmaa me ayɛ dɛ mekaa sɛ ɛda no sei ɛna mede nkaeɛ no ba bɛsɔ so. Ɛda no maanyɛ dɛ manya me mefrɛ no a ɔde bra no, bra no nso koraa no ɔmfiri saa branch no a mekɔgye sika no wɔ hɔ no. Ok, mate aseɛ. Wonyi ne sɛ da a ɔmo baa fie no, wotee wɔn ne ana akɔtete adwaeɛ? Mepakyɛ, daabi. Wonyi ne? Mepakyɛ, daabi. Mercy ni na na ɔyɛ adwuma no, ɔdi ma danseɛ. Mofrɛ no sɛsi a obɛdi because ɔno deɛ na ɔwɔ fie hɔ. Meyɛɛ kɔɔ no wie, mewɔ dɛm koraa na meyɛɛ kɔɔ, nti bra ne baɛ metia me nom yɛ ne me nnuro nyinaa gu ɛdɛm hɔ. Meyɛɛ kɔɔ no wie na mekɔɛ na mekɔ akyire hɔ, ɛdan no sɛ six rooms, three na mawie, nti three na megu so a meyɛ. Nti mekɔ akyire na mesɛ o bra Kwaku, mesrɛ wo, nka wɔ sɛ nka nɛ mema wo sika bankfoɔ na mefrɛ wɔn a me ne wɔn di nkɔmmɔ no na ɔsɛ adɛn na mesɛ bosome bia metua 10 million. Last week no na ɔmo baeɛ, ɛyɛ mɛfa sɛ 3, 3, 4 days ni ae ɛna ɔmo baeɛ na mema ɔmo 4.9, ɛna me mafrɛ ɔmo sɛ date na mehyɛɛ no manya, nti ɔmo ma me, ɔma me mmerɛ kakra. Ɛda no na yɛ Ukuada, nti ɔma no nyɛ fiada deɛ mɛnya biara no. Loan sika nso deɛ, sɛ wonya na wogu so atua, kyɛ sɛ wotua, nti ka deɛ mɛnya biara nka mede bɛyɛ dɛ bɛsɛnde no. Ok, wo ne bank na yɛ adwuma mfie sɛ ni? Mepakyɛw, one and a half ɛkɔ. Afe ne fa na kyerɛ sɛ woyɛ obi a wodi wo ho ni. Wosuro sɛ bɛrima ne wo da a ɛna ɛbɛku anaa yare ani adu? Wei nso deɛ, wɔde n'ani na ɛhwɛɛ, ɛkyɛ sɛ wɔbɔ adwaman. Mepakyɛw, saa na mase no ka kyerɛ me na meyɛ asa. Ɔka ne sɛ? Ɔno ka kyerɛ me sɛ me koraa no na meka sɛ mekɔsra no na me. Mate sɛ wode wokɔɛ, ɔka ne sɛn? Ɔno se asew sɛ wompɛ meyɛ ba no a na wagyaa no nea ne ahoafoɔ de adeɛ akyire ne sɛ wo wo bɛrima aware wɔ na wo ne bɛrima te na wo ne bɛrima foforɔ akɔda anaasɛ bɛrima foforɔ bɛhu w'adagyam. Sɛ bɛrima foforɔ hu adagyam yɛ bɛrima a waka biribi akyerɛ ɔmo apene so. Wei nso deɛ, wakoma mu turodoo sɛ mene wo ne hwee yɛ. Wei yɛ accident, ɛno so ehu sɛ yare ani aduro bɛyɛ o. Me de wa wosi kaa no deɛ, saa na me mehu no. Ok, Agya Kofi wɔ ahoma no so, yɛnkɔhwɛ sɛ mede kaa, mede kaa Bosontwi Rural Bank. Momma Bra Kofi mmra, loan officer. Ɛwɔm sɛ mede ka, ɛka no yɛdan kɔsi sɛn? Naano yɛte ha, obi dɛm ɔmo bɔ wura hɔ, bank bi a yɛni asɛm no so asi asukɔre mampɔn sɛ ɔbaa de ka na ɔhyɛ adwaeɛ ɛ ne ho nyinaa gu so na montwe mpo mo mpeɛ sɛ adwaeɛ ntumi nna hɔ ma adeɛ kye. Yɛ yɛkɔda ka no wɔ adwaeɛ. Ɔbaa warefo o, nyɛ sɛ ɔhyɛ atade anaasɛ ofura biribi hwee nhyɛ no. Loan officer Bra Kofi, wogyina ahoma no so sɛ sɛ producer sɛ woafiri so. Yɛpɛ sɛ bosomtwe mommra mmɛkyerɛ yɛn mu kwan a yɛfa so dan ka. Ebia na maame yɛ nsɛm koraa a wɔreka yi ɛnte saa, nti mommra so. Sɔfo brɛ mu ɛ, yɛda ka wɔ adwaeɛ. Ɔbapa, meda ase. Ɛnokwasɛm ni, maame asɛm yɛ asɛm a ɛyɛ paa. Ɔbapa, adeɛ baako a ɔbapa maame asɛm yi ayɛ asɛm a awerɛho paa, na adeɛ baako a menim ne sɛ bɛrima bɛrima biara, sɛ wonam na wowura mantamu baabi koraa na kɔpie sɛbe ɔbaa so sɛ ɔbaa no ɛɛgu nsuo a, ɔbaa sɛ sɛbe woyɛ bɛrima a woadwene mu dɔpɔ a woyam hyɛ wo, wɔne bɔ ɔbaa no so a, wontumi nkɔ w'anim da, wobɛsan w'akyi, wobɛda w'ani afi baabi a ɔbaa no gyina no a wohu no no koraa. Ɛso fufuo bi a n'adwene mu ka no fa sɛ ɔyɛ bɛrima koraa na wohu sɛ adoma yi da so, wontumi kora hwɛ. Dabi, dabi, ɔbaa. Sɛ ɔyɛ ɔba na wohu sɛ baabi ada so. Me na meka kyerɛ wo sɛ wonam na woyɛ bɛrima asɛbe wonni adwene mu haw biara na wohyia bɔdam ni baa koraa sɛbe wɔbɔ adagya a, ɔbaa pa, wontumi nhwɛ ne da, wontumi nhwɛ ne da, wobɛyi w'ani. Ɛdeɛ yɛahwɛ hu sɛ wadɔ wadɔ kwaeɛ no so kama. Me deɛ koraa me me mehwɛ me mehunu biribiara na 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 wa wa wayi ne ho. Ɛno ɛne sɛn? Wei no nkyerɛkyerɛmu bɔne wei sei. Nokorɛ ka bɔne wei kyerɛ sɛ woka nokorɛ. Nokorɛ ka fun wei sei na woka. Wei yɛ nokorɛ ka fo, ɛnyɛ nokorɛ sɛ wobie w'ano koraa na woka. So ahu? Enti adeɛ bi wɔ hɔnom a, sɛbe, sɛbe, mpanimfoɔ anim, yɛse, nananom anim ahemfie koraa yɛsan. Yɛsan. Enti sɛ ade bi wɔ hɔnom koraa a woayɛ, na sɛ mpo anka ɛyɛ wo boapayɛ koraa anka sɛbe, anka ka nyansasɛm kakra sɛ, ɛ, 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 nokorɛ, mewura hɔnom nso, sista no koraa deɛ, me, me, ma, manhyɛ da a, anhunu no yie. Na nka obi a ɔwɔ nkyɛn koraa nka bi ma wo. Na aka sɛ ɔhu biribiara na sɛbe ne wayi ne ho a, ɛno ɛne sɛn? Ɔho, maame asɛm yɛ adeɛ a ɛya pa. Waka ne pɛn sɛ wɔn wɔyɛ santini o, ɛna sɛbe wɔware anwonani na wɔnim wɔn amammerɛ na n'ase deɛ aka biribi akyerɛ no. Enti deɛ n'ase kan na atɔ maame tirim o. Maame yi yawudie ne ne suro nyina hɔ na ɛwɔ. Maame yi na yawudie a wɔredi seesei ne ne nso a wɔreteɛ ne ne suro nyina hɔ na ɛwɔ. Efisɛ sɛbe obiara ne n'amammerɛ. Asantefoɔ wɔ amammerɛ ɛna sɛbe Amoafoɔ nso wɔ amammerɛ. Rita Pia ka biribi sɛ obi kɔɔ bank hɔ sɛ ɔkɔgye bosea ɛna ɔka kyerɛ ɔno Rita sɛ ɔn guarantee ma no. Ebinom boa pa ne telephone number onim sɛ sɔfo last number yɛ 78 a ɔsɛ sesa 60 ɛbɛdu sɛ yɛda aka no na number no koraa wofrɛ a ɛnkɔ. So ahu? Maame nso deɛ deɛ, wɔakyerɛ mu sɛ wɔtua sika no bi koraa de ama wo bɛɛ nnɛ nna yi akyi. Wɔde maa wo no ara no, ɛna yareɛ ɛha wo nti, oh, no ara frɛ wo ka kyerɛ wo sɛ, berɛ a meka kyerɛ wo sɛ nka fiada anaa da sɛ nka mede sika no bi ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛbrɛ wo, nanso me ho dodo me, enti mentumi mfa sika no mmerɛ wo, na manka biribi ankyerɛ wo nso a, ɛnyɛ fɛ. Lockdown pɛ nso koraa, mampanin bɛkasae. Ɔse sɛnea lockdown no si de ɔhaw aba no, bosea koraa rate, interest rate no, momma no nkɔ fam. Momma no nkɔ fam. So ahu? Na wei nyinaa akyi, woatumi akɔ akɔduru fie hɔnom a, woawura store, wɔnni hɔ. Woawura ne, ne hall, wɔnni hɔ. Woawura ne bedroom, Ɔnni hɔ. Wopue yɛ hwee adwaeɛ. Na hwan na ɛhyɛ adwaeɛ wɔ a wɔrebɔ nsuo gu ne ho saa no? Sɔfo, Burudu, yɛ, ɔbɛwu. yɛhwɛ, yɛmfa no sɛ maame nso rekɔwo, sɛ ɔsɛ amammerɛ se ɛne kwan sɛ barima biara ɛ, ɛhwɛ n'adagya so, na sɛ dɔktani no so yɛ barima na ɔgye w'awoɔ nso ɛ, Oh, Mama Gloria se me ɔbɛfa, ma saa amammerɛ no, ɛyɛ, dɔktani barima ae. ɛbɛgye w'awoɔ, na ɛno nso w'adagya mu so na ɛgu so yi. Ɔbɛfa, ɛno deɛ, ɛno nso yɛ kwasee paa, nanso ɛno nso wɔ n'ano yie. Ɛne sɛ ɛno deɛ ɛyɛ n'adwuma obiara nim sɛ ɛyɛ n'adwuma na Sɛ ɔno law nko law wɔ officer nso ɛyɛ n'adwuma sɛ ɔda aka. Dabi yɛda aka sɛbi yɛn nkɔda aka wɔ obi yera yɛ ase ɛnu obi ada gyam ne agya yɛ na wɔn deɛ deɛ yɛ kan deɛ dɔkta a ɔkɔgye ɔbaa yi awoɔ deɛ ɔpere maame no korɛ nkwa ɛne akwadaa no a ɔreba no nkwa enti agya no a wɔware ɔbaa no a ne ba ne akwadaa no a wɔreba no koraa nim sɛ dɔkta yi koraa no wɔnim ayɛ dɛn adi ne yie so ɔboa me yere ama me yere aba nkɔm ne manya me ba nso enti bɛrima no mfa biribi anhyɛ ne mu but deɛ ɛyɛ kan no maame no asɛm a ɔka kyerɛ ababaawa no yɛ adeɛ a ne kunu ba no ɔbɛte a ɔbɛdi ho yaw wɔ ne mu adeɛ biara a ɛbɛsi wo yere kwan mu a Watwe kɔ ne mu. Ɔbɛma no ɛbɛtwe akɔ mu biara no ɛwɔ nsunsuansoɔ. Okay, loan officer Brɛ Kofi, Saa na ɛteɛ. yɛne wo akasa, Ɛnti woagye yɛsrɛ Brɛ pene Kofi. sɛ wobɛkasa, afei deɛ yɛfrɛ wo abodin. Yɛsrɛ Brɛ Kofi wɔnkasa na nkɔyɛ sɛ yɛ yɛammɔ no amaneɛ, ɔnkasa firi sɛ wo deɛ ababaawa yi se ɛnyɛ wo na abɛhwɛ n'adagya mu na mmom wo na wode aberanteɛ no baeɛ ne yɛhunu baabi a aberanteɛ no Na fie. na yɛhwɛ sɛ mede kaa yɛda aka wɔ adwaeɛ. Yɛkyɛ deɛ yɛda aka wɔ adwaeɛ. Ababaawa yi aka ne pɛn sɛ Branch koraa no a wɔkɔ kɔgye sika no firi Oni no. ɛnyɛ hɔnom na wo ayi aberante Ɔsɛ sɛ ɛmu adwumayɛfoɔ nyinaa nyɛ na ɛɛ ɔhu wɔn nyinaa. Dabi. Adwumayɛfoɔ a ɛwɔ bank hɔ no. Eti sɛ hɔnom Wohu koraa wɔn na wɔwɔ nyinaa. a ɛdeɛ mfa no sɛ ɔdeɛ no ɔni no. Eti bere kofi wo na ade no baeɛ. Eti fa afidie no na kasa. Yes brɛ. Ɛɛ sɛ ɔba de ka na bankfoɔ ato ano adwaeɛ ɛte sɛ. Ankɔ yie. The number Saa. called Ankɔ yie has not korakorakorakora. answered. Please Wayɛ call back mistake later. paa. Customers bi Ɔyɛ nso ha paa bank wɔ foɔ yi. papaapa. Dabi dabi dabi. Obi a wo ne no ayɛ adwuma afe ne fɛ ni. Eti wohu ne suban koraa? Wo ne no ayɛ adwuma afe ne fɛ ni. Ɛyɛ dɛn ara a woahu sɛdeɛ wɔsi tua ka ne sɛdeɛ wɔsi gye sika. Eti na ɔno wamii sɛ, Maame, meekɔ no, mekɔha no papaapa. Asɛm a ɔka kyerɛɛ me sɛ, me memfa me m'adwuma sika na nkɔtua ne ka deɛ, ɛnyɛ yie. Mese mɛkɔ. Na ampa gbangbangbangbangba ɔba na sɛ nipa no koraa no wɔnni hɔ. Anaa baabi a ɔwɔ no, wo deɛ tena ase, tena ase twɛn no baabi a ɔkɔ biara, ɔda ase bɔ ɔbɛba. Na watumi bɛrima paa, watumi gbangbangbangbangban, wɔbaa wɔ no, wɔwɔ awadeɛ aseɛ, watumi awura hɔ, akɔ akɔhwɛ akɔsua kuma yi, ɛɛ da wɔ, ɛɛ wakɔhwɛ ase. ne nyinara. Na woakura nka baabi akora nka deɛ ɛsɛ ɔka sɛ ei bra na wokɔɛ na te sɛ ɔso o mmom m'ani awu paa mafɛre o mafɛre meɛnkɔ pa sista no kyɛw mekɔɔ no wɔdwade o ɛna mekɔ wura ɛnam sɛ wɔne sɛ adeɛ no wokɔhwɛ nti no wonni fawuro biara sɛ ɛsɛ ɔka biribi si a wɔnu hɔ deɛ ɛsɛ sɛ ɔka ne sɛ mekɔɛ koraa no a wɔyi a ɛboboro ba how Oni foul. wɔyi adeɛ Oni foul. oh wɔne fawuro wɔne fawuro wɔne fawuro koraa Faworo. Eyi bɛ kube faworo. Health bɛ sɛ bɔ sɛ obi yiri deɛ wɔkɔ akɔyɛ no ɛtɛw ɛɛ wɔyɛ faworo papa nti mi deɛ mi ka kyerɛ wo sɛ wɔni awu adeɛ a wɔyɛ wɔnyɛ no yie monka monkɔ pa maame no kyɛw obi ɔtena wɔ deɛ ase deɛ adeɛ no koraa no n'ase deɛ ɔka yɛ no ɛwɔ mu sɛ o wɔn obi ano na mammerɛ wɔse wowo deɛ a ɛndeɛ ɛno nko yɛn ho sɛ wowo obi ahwɛ bi Na mmom sɛ wonwoo yɛ na wode no ne biribiara yɛ. Sɛ wei nso girls ɔne ne ne hwee yɛ. Ɛnna yɛ da na Ne tirim ne tirim wei ba accident. Dabi no accident wɔhyɛ da na ɔyɛ saa deɛ sɛ yɛtwe w'aso wɔbi yere deɛ na ɛwɔ accident. Nti wadwen yɛ wo sɛ dɛn na ɛwɔ sɛ ɛɛ bank ne yɛ. Sɛneɛ accident ɔm sɛ accident ɛne ɛde ba a. Wɔtie ne bo sɛ adeɛ no mɛhwɛ maame no ayɛ ase wɔ. Na ba obi na ayɛ ase nkɔ na ɔhwɛ. Ayase nko na ɔhwɛe. Na na ayase na he sɛ sɛ wohwɛ nufoɔ koraa nka no faworo na mmom aseɛ hɔ deɛ wakɔ akɔhwɛ deɛ papa no ba na me paa me biribi deɛ wɔ bɛmma yi atumi abɛhwɛ deɛ wɔani kora hwɛ a ɔde n'ani bɛhwɛeɛ no ɛwɔ sɛ ɔbɔ ne ka wɔyi na yɛfrɛ kora ne yɛ sɛ ɔgye na yɛfrɛ fi sɛ sika no ɔntua o ɔde sika no bɛhyɛ anan wɔbɛhwɛ adeɛ no deɛ mede ate ka sɛ yɛde a yɛtua enti sɛ wɔbɛhwɛ nko adeɛ a hwɛ no ansi ɔntua sika no ɔntua ɛmentua Wabɛhwɛ adeɛ no mede ate ka. Wotwew me paa wode me kɔto abɛyɛ me dɛ mese mentua. Anyɛ saa hwɛ a wohwɛeɛ no deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ma mehu sɛ woanhwɛ woanhunu no ka kyerɛ me. Adeɛ Na wode te ka a wonwu deɛ yareɛ nni aduro nyɛ o. Mantua a? Wose mantua? Sɛ so suro a wosuro sɛ yareɛ nni aduro. Na sɛ Bankfoɔ abɛhwɛ. Kyɛ sɛ yɛse yɛamamena sɛ obi nhwɛ. Wɔbi nhwɛ o. Ɛnam se ti wode sika no te hwɛ a wɔn abɛhwɛ a. Sika ho amammerɛ. Amammerɛ wɔ ho no a sɛ sɛ mɛwu o mɛyɛ adeɛ o. Wode bɛyɛ amammerɛ no. Bɛbia no. Ɛwɔ sɛ mede sika no kɔyɛ ho amammerɛ. Eti bankfoɔ bɛhwɛ no ma ama amammerɛ a mɛgye sika. Wɔde kɔ akɔyɛ amammerɛ. Obi ankɔ ne baabi. Yɛsɛ mo bosomtwefoɔ momfa nhoma no ma yɛ momfa. Ebia na maame Elizabeth n'asɛm no a ɔka no ɛɛdɛ dodo. Eh, mommra mu. Eh, asɛm wei, mɛma ante adwo aka bi ansa ne akɔ kesu. Sɛ mehyɛ adwaeɛ na baabi nufu, nufuo nyina gu so. Mo sɛ moabɛhwɛ. Eh, enti mo wura hɔ a maame nhyɛ hɔ, mo ahunu. Adwo akɔ w'anim. Na nsɛm ha na nsɛm awerɛho. Ɛɛ awuraba bi koraa deɛ no ɔwɔ labour ward nso saa bank no kɔɔ hɔ. Ɔhu sɛ bɛ baabi a aboa no wotɔɛ ne efira kae no asini. Yɛ sister yi wɔse ɛ wɔ ɔfrɛɛ mo na ɛsono obi a sika no ɔntua o a wokɔ a na ɔne wo di ntɛntɛ o. Ɔse mefrɛɛ mo kaa sɛ nnɛ deɛ nka mekaa sɛ mɛba nso mennya mma. Ɛyɛ biribi sɛ nti. Yɛn nua yi, ɔse sɛdeɛ ɔgyee kane deɛ bosome nsua na ɔtua no bosome nan no, ɛno nti no ɛɛ obi a na ɔwɔ hɔ too ne bɔtɔm yii sika no bi sɛ oh mede rehyɛ mu na wogye a wode ama me. Na awuraba wei yɛ nipa bɔnefoɔ yɛ sɛbe mprɛ aduasa kɔsuni a wɔgye obi sika a wɔne no di ntetɛntetɛ. Yɛnhwɛ ɛ ɛ ade a wayɛ. Na na yɛhwɛ bedroom hɔ ɔkɔ ɔkɔwuraeɛ no. Yɛka a na yɛbisa sɛ bedroom hɔ no maame no sika na ɛda hɔ? Sɛbe meyɛ adamfoɔ koraa no a, wo ne wo kunu bedroom sɛ sɛ ɔde me wura hɔ. Me ba na sɛ gya ɛdan no yɛ pie baako a, veranda so anaasɛ abranaa so a na matena so na matwɛn me yɔnko a mebɛsra no. Na bɛnkatakyie, sɛ ɔkɔ wura bedroom hɔ no mpo na wɔne ne kunu mmienu na na ɛwɔ hɔ saa berɛ no na anka wobɛyɛ dɛn? Wokɔwuraa bedroom hɔ no, sɛbe no waworɔ n'amoase anaa ne pieto anaa nnɛɛmafoɔ bɛka sɛ pant bi gu baabi, nneɛma bi a ɛnyɛ, ɛduru mmerɛ bi a ɛma yɛpɛnte ma yɛtutu yɛn nneɛma gu yɛn bedroom ne adeade. Sɛ wokɔwuraa hɔ no, w'ani kɔbɔ adeɛ a ɛnyɛ so a, nka wobɛda yi? Obi bedroom so, yɛbɔ wura hɔ saa anaa? Obi dɛm, yɛbɔ wura hɔ? Da biara no, yɛ a na yɛdi kan didi. Yɛn maame ne yɛn nuanom bi firi atamfoɔ a wɔankɔ sukuu nti na wɔyɛɛ saa. Na wo nso krakye ni deɛ, na merebisa no sɛ, sɛ ɔno ne yere ɔredware na obi bɛbɔ wura hɔ a, ɛɛ yɛn nuabarima no, ɔbɛyɛ no dɛn? Da biara no yɛyɛ obi ade yaya a, ne yɛdwene sɛ nipa no ɔnyɛ nipa, nti mom yɛmfa deɛ ɛya, deɛ ɛni sɛ yɛdidi no no, mom yɛmfa ni no. Na mebisa me nua barima a wɔbɔ wura adwaeɛ, ebi koraa ɔwo twam a, sista mpakyɛw man baabi nyonsɔ, ɛna hɔhoɔ bi na akɔ wura hɔ na ɔyɛ ne ho yie a, ka wo bɛyɛ dɛn? Saa maame yi bɛdwane, ɛna ɔno ara twee phone frɛ mo, ɔbɛdwane, ɛna ɔno ara kaa sɛ nɛ deɛ manya sɛ nti nɛ deɛ menya sei. Na yɛka kyerɛ yɛn kununom bi, yɛn nua mmarima, yɛn papa ne yɛn mma mmarima nom bi, yɛreyɛ biribi a, yɛnyɛ no sɛdeɛ sɛbe krakyeni yɛ adeɛ, na yɛnni ara yɛn nsa ntwa yɛn ho anka ankɔdidi obi a ɔnkɔɔ sukuu da atɛm. Na deɛ ɔyɛɛ saa adeɛ wei no, ɛnyɛ fratamni, sɛbe ɛnyɛ obi a ɔnkɔɔ sukuu da, ɛyɛ krakyeni a yɛbɛka sɛ wisdom and knowledge no ɔwɔ bi. Na ɛno deɛ yɛ dɛn? The number you called Enti has not wɔbɛsene nkɔ answered. anwona ɛ, Please na call wɔnkɔyi back n'ano. later. Ha? Okay. Anwona Adwo pa a ɔmo ɔmo na boa wɔn. pa ebi a faa na ɔmo nfa nom ne yɛn kasa Oo, na ɛkyea ɛkyea ɔgye ɛkyea to mu pa, sɛ ɔde ka ɛkyea. na mmom sɛ mehyɛ adwaeɛ a mayi me ho Ah! deɛ ha Na wɔ sɛ bɛhwɛ katoro ɛwɔ kɔntɔn sɛ mpo. ɛwɔ sɛ mo compensate maame yi Ah, adɛn ɛna na ɛyɛ mpakyɛ wo wo din kasa, wo yere no na anka abɛpɛ. Mepakyɛw yɛfrɛ me Yaa Blafi. awia yi. Mepakyɛw awia yi deɛ Abrafi bɔkɔɔ. kɔtɔ ma ne so ɛ awia yi. Mepakyɛw awia yi deɛ bɔkɔɔ. Mepakyɛw me ne abranteɛ bi yɛfrɛ no Kwaku Boateng ɛna ɛteɛ. Na me firi Kokofu ɛna ɛbaa sɛ merebɛdi paa. Me baeɛ no menni busuani biara wɔ Kumasi ha nti na me dabea mu ɛɛden ma me paa. Nti meyɛɛ m'adwene sɛ mɛtɔ ne nsuo. Nti nsuo no mu no na meyi kɔ akyima wɔ ayi. Meyi kɔ akyima wɔ Ketia. Mepakyɛw, ɛn, mekɔ, mekɔ akyima anɔpa no ba a, anwummere nnɔnsia na mabɛhyehyɛ nsuo wɔ Pampa so ahemfie no anim hɔ. Ɛna aberante no, ɔyɛ taxi driver, Kwaku Boateng, ɔyɛɛ sɛ ɔpɛ me. Na na m'ani wɔ m'adwuma no so sene pɛ no asɛm, firi sɛ na memfa bɛrima ne ɛtɔ adeɛ no ma me paa. Nti ɔkaa sɛ ɔpɛ me no, menni baabi a mɛda nti, metɔn adeɛ wie a, Na makɔ anwummerɛ mebɔ night ka ho nti bɛyɛ 12 to 1 no menni baabi da nti na makɔ da mergency G mergency hɔ nom nti eh, eh, ɔkyemaefoɔ no bi securityfoɔ no bisa me sɛ ɛha mebɛyɛ dɛn ne time sɛ nti meyɛ a mese me hɔho me yarefoɔ da sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛma me kwan ama mada hɔ nom me yarefoɔ da hɔ nti na wɔn ama mada hɔ saa Enti na sɛ pampasofoɔ akorɔmfoɔ no, ebi amonita me ahu sɛ saa time no na mede kɔ, nti wɔn bɛtaakee me hɔ nom, nti polisini bi firi soro, nti ɔhwɛɛyɛ no sɛ ɛm sɛ sɛ na ɔkita phone na ɔrehwɛ n'adeɛ o, nti meɛ na mese adɛn wopɛ deɛ wɔ me hɔ, nti ɔtee me voice no na ɔteaa mu na wɔn dwaneeɛ, container bi wɔ ebi paapae faa hɔ na wɔn kɔeɛ. Ɛna polisini no bisaa me sɛ he na mekɔ na mese mekɔ ayi G. Ɛna ɔse next time ma me nnante saa anadwo no biom na mese mate. Nti na Kwaku Boateng aka akyerɛ me sɛ wɔpɛ me. Esiane sɛ menni baabi da nti ɛyɛ sɛ me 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 ne no tena saa na manya baabi de me ti ato. Nti still na ogu so ka na mese ɛneɛ bla wode asɛm no a wogu so ka no mate. Na wonni yere? Ɔse ɔnni yere. Ɛna ɔne me kɔɔ fie. Ampaniampa ara na ɔnni yere ɛna me ne no te. Nti me ne no te no, yɛatena na ɛkɔ one year. Ɔmo yɛnkɔ me busuani hɔ a ɔnkɔ. Saa ɔyɛ a ɔse me sikasɛm ho ɛnyɛ nti me ntwɛn na me se yoo. Nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ tomatoes. Nti tomatoes no me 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 sponsor no tomatoes no. Ɛna me se me Wo a wotɔ nsuo no. Mepaakyɛw mentimi. Fa wo sika kakra na fa sponsor no. Mepaakyɛw mentimi nyɛ. Pem a ɔbɛpem wo kakra nti. Toa so ɛ. Mentumi nyɛ saa adeɛ no. Nti ante na ɔkaa saa no, ɛna meyɛɛ sɛ, sɛ wɔn wɔ land hɔ deɛ a, wɔn ɔmpɛ obi ma me na ɔnnɔ kakra na me memboa nipa no na ɔnyɛ dɛn, menni saa nipa korɔ nyɛ na ɔno nso nyɛ ne deɛ na ɔse wɔn land no asa na mese yoo mate. Ante na nakasa no nyɛ mu nso no, ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ne car asɛe, calavan asɛe, na mennim Mazii da. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ. Me ɔsrɛ me ne ho sika sa me nso me hu sɛ sika no ɛne car no asɛe ampa ɔkɔyii sika ɛwɔ otu ɛyi otua sekan nti ɔbaeɛ na ɔde kyerɛɛ me ɔbaa me srɛ wo ɛnyɛ saa car no bɛka magazine nti boa me na ɛno ara na yɛde didi ho ɛna me se sɛ. saa adwuma wei menyɛ. Nti ɔkaeɛ no ara na ɔse mesrɛ wo, na mewie a kaa no mɛtɔn, metɔn wie a ɛka a mede wo biara no mɛtua de ama wo. Ɛna mese yoo. Ɛna gya mekɔyii 4 million de maa no, ɛna ɔse anso, ɛna ɔsan bɛgyee 5 million ɛna mede ɛkaa ne ho na mese ɛyɛ sɛ ɔse 9 million na mese okay mate. Nti ɔbɛkɔɔ tomatoes no so, nti tomatoes no so na ɔkɔɔeɛ no ɛna ɔyɛ a ma ne me mesrɛ me ho sika asa, mepɛ sɛ mekɔtɔ aduro wei 2 million, 1 million, 2 million, 1 million saa no. Nti ɔde ne kaa ɛma berɛ bi yɛfrɛ no red ɛma kaa ne ɛkɔ sɛee, ɛna ɔmo ɔsan somaa sɛ ɔmmra me hɔ mmɛgye. Ɔbaa list ɛkaa me de wo na mewie a tomatoes no anaasɛ kaa no metɔn a mate de ama wo. Ante na meyɛ ya na gye sɛ ɛka ɛda hɔ nom no na aka 6 million na aka yɛ 25 million. Nti ɔyɛɛyɛ no na ɔse tomatoes na ama mahu tomatoes aba anaasɛ tomatoes baako kora mahu bi wamfɛ bi a mɛfie hɔ nom. Nti mankasa na mese tomatoes na akɔyɛyɛ na ɔse asɛe, na mese yoo, na me sika na ɔse afei na maba kaa no ho. Nti tomatoes no deɛ ɛhyia nsuo, nti wo deɛ kaa no metɔn a mɛtew sika nyinaa ma wo. Mese mate. Mankasa kaa no nso na ɛwɔ hɔ. Nti ɔyɛɛ na ɔse ɛɛ yɛfrɛ no ɛ meti meyɛ na mese me ba no, me ba no nso menni hwɛ so obi a ɔbɛhwɛ akwadaa no ama me, nti mmea ne Awurade na ɛhwɛ akwadaa no ma me. Nti meyɛ na mese ah, ɔmo gye loan bi wɔ fie, yɛ fie hɔ one week loan ni bi, nti mengye bi na nkee sɛ me ho nso ebi sika menya na ɛnso na mete me sika me didi dwa 2 million de kɔyɛ nnamu yɛ biribiara. Mewie na mete me 2 million no ɛna ɛka 6 million. Nti 6 million na ɛka yɛ no na mese mede kɔto m accounts mu na mede mapɛ bi aka ho de me ba no akɔ school BECE yɛ ɔmo yɛ ne this year na mede ne kɔ. Nti wa ohun sɛ sika no aba abɛto hɔ nom no ɛna ɔsɛ me nfama na mesi sika wei deɛ meka me papa nan sɛ mede sɛ sika wei ma wa a na me koraa no na munhu me so mfa so. Ɛna ɔsɛ mesrɛ ɔbaa, nti kaa ne nka maazi aka bɛɛ yi me bumper ne bonnet. Me nso koraa menim sɛ yɛfrɛ biribi bumper ne bonnet. Ɛna me se me deɛ nya adeɛ sɛ sika no mede bɛma wo. Nti sister bi wɔ yɛ fie hɔ, Sister Vida, ɛna ɔse ɔbaa sika no wɔ hɔ a mehwɛ sɛ ɔne ne nyinaa ba. Ɛna ɔse ɔbaa, mesrɛ wo, Nana Boaten sɛ sika no ɔpɛ sɛ ɔkɔfa kaa ne ba na ɔbɛtɔ, nti mesrɛ wo sika no wodeɛ fa ma no ne fa ɛka ɛka a wɔde ne ho na ɛdɛn na ɔtɔn kaa no a na wate w'adeɛ de ama me. Sister Vida ayɛ ko ayɛ nu, ɔse fa ma no na mede sika. Kyɛ no so wode sɛn ne pii so sika wakɔgye bosea no 6 million wasa deɛ pii 24 24 400 so. Mepakyɛ mmea na mesa di ɛ. Matias nti ka na kɔyɛ sɛ. Eti ka no 6 million bɛka ho a ɛbɛyɛ 27 million. Deɛ ɔgyegye no 2 million, 1 1 million ne nyinaa. Yɛn deɛ wate afiri mu. Ma kyɛki ne nyinaa de asɔ so 27 million. Nti antena me ne me wɔ ɔnom no na mmea na mesa tua ɛyi ɛho interest no ɛne mfasoɔ no. Mfasoɔ no na mese mɛgye ne nsi ho no. Nti ɔhwɛ maa mi tua duru 4 months no ɛna ɔsɛ ɔpɛ sɛ wɔtua na meyɛ na mesɛ ma mentua me ka na wowie na sɛ wotɔn kaa no a wate me sika yɛ dɛn ɛde ama me. Ɛna ɔsi yo. Nti ɔne ne wɔ hɔnom a ne yɛte dan ketewa bi mu, nti ɔyɛ a dan no mímí kwan ne dan ketewa bi mu na veranda ni anim, nti nsuo tɔ a mete nsuo no mu na ɛyɛ aduane ɛde ma ne ma ne die. Nti sister bi, Sister Vida, na ɔdi agyina mu ma ɔbɛgye sika no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ na ataa maame dan a veranda wɔ anim emu so ɛwɔ hɔ no. Nti na sister bi tu ɔne ne kunu ɛna ɔse wo Kwaku Boaten ne sɛ wokɔ ntini boɔ ho na wontumi ntena ɛhɔ bio na mese me nso m'adwuma no a meyɛ. Kyɛ sɛ otu agya o. Ah, mentumi nkɔ ntini boɔ ho no na me memfa dan ketewa na mesɛ memfa wɔ advance aka sɛ wɔse 4 4 million na mesɛ 4 million deɛ adan nti nya adeɛ sɛ mɛpene sɛ yɛ. Nti ɛneɛ saa deɛ fa me sika yɛ dɛn ɛma me. Nti wɔyɛ no ɔsɛ me deɛ ɛneɛ mɛkɔ ntini bɔ mede wo sika bɛma. Ɛneɛ kasa ne nya mu ɔkɔ otua sika kɔyi 10 million, ɔfa ne susu kaadi hyɛ ne bɔtɔ mu etu kaa kɔyi 10 Nti na million. Sɛ 27 no watua mu 1,000. 1,000 no nti 1,000 na otua yɛ na wɔ either sɛ ɔde sika no ɛbɛhyɛ me nsam no ɛna ɔkɔfrɛ Sister Vida na ɔdi agyina mu no sɛ Sister Vida abrɛfi mi tua ne ka na ma no, but mepɛ sɛ wogyina hɔ na wodi mu adanseɛ. Ɛna Sister Vida no agyi ɔde hyɛ Sister Vida nsɛm sɛ ɔmfa ma me. Nti wa na Sister Vida sɛ ɔbaa nti wa na ɔka sɛ ɔmfa ma me, ɔno deɛ ɔpie yi ɛna ɔsɛ ɔbaa. Ɔn sɛ wo daberɛ mu ɛɛden, nsuo, adwuma no a woyɛ no nso wontumi nkɔ ntini bɔn ho, enti fa sika no ma me na memfa nkɔsrɛ fie wura, woyɛ brɛfoɔ na Nyame boa a, Eh balance no wo wa balance fie wura ne wa ma yɛ time ɛna me se sister Vida fa me sika ma me na me nkɔ nkɔ pɛ me dan na ɔse sika 10 million agent foɔ bɛ gye bi nti no ɛntimi nyɛ abla dan wɔ fie fie wura nte fie ha nso dwo nti tena fie ha na me se mate nti ɔkan na me se mate na akwadaa no nya ani hwɛ no na ɔntimi nkɔ new school na me se yoo mate. Nti ante na ɔkaa saa kyerɛɛ me no, aberanteɛ menim sɛ ɔkɔ ntini boɔ ho, wankɔ ntini boɔ ho no. Ɛnɛ so wohu sɛ ne da ka no aso ɔtu agya wo. Wankɔ ntini boɔ ho ante ante na nti me wɔ hɔ nom a wɔse ɛneɛ ɔba me mentumi mma wo nhan dan no abla me nsiesie mu ma wo nti mɛ mɛto tiles na ɔkɔ bɔɔ fiewura amaneɛ ɛna fiewura sɛ to tiles no na memfa nka wo ka ho nti ɔbɛtoo tiles ɛna ɛho ka Ɔno ara mu de ne sika bɛtoo tithes na ɛho ka kɔsi. Robbing Peter to pay Paul, ɔde thousand no a wo ɔde wo ka no asan ma wo asan ma wahae dan ma wasan abɛtena mu. Enti na ayi na wɔmfa nsɔ so 15 mmɛsɔ thousand no so na ɛnyɛ 25 million. Enti wɔn yɛ wieɛ no wɔbɛkɔ ante na ɔbɛkɔ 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 a mehu ara ne sɛ wayɛ ka wɔ dan na mese ne nyinaa ase wokɔ ntini boɔ ho no Wɔse, Wo deɛ, nyɛ hwee mma, wo deɛ, mede wo sika no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛma wo. Okay, ne korakora ne sɛn? Nti ante na ne korakora ne sɛ, ɔde me ka, yɛsi, yɛasi akonnwa atena ase aka asɛm no, na aka two months o sɛ three months ne yɛbɛwura 2019 ne yɛbɛwura 2020 mu. Me fiewura te me ne sister no a ɔdii mu agyina mu no, Vida ne Ɔse dɛn? Ɔse, o, yɛ, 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 ending. Bere a yɛbɛwura 2020 mu, ɔde me sika bɛyɛ dɛn? Ɛbɛma me. Ante na mahyɛ ne mu a ɔmfa ma me. Mahyɛ ne mu a ɔmfa ma me. Me bɛ sika. Abrafi Kotɔ, me ba, wofiri Kokofu. Dɛn nti na wogyaa Kokofu hɔ sɛ woreba abɛda Gyii abɔnten ɔberɛ a wokuta ba wɔ Kokofu? Mepakyɛw me Ti ba no. Kokofu to nso a yɛntɔ. Mepakyɛw hɔ ɛmboa me. Ɛmmoa wo sɛn? Ɛmmoa Nti me nkurɔfo kyerɛ nte sɛ. Kokofu a ɛboa wɔn mo. Mepakyɛw wɔ mu saa ɛmmoa me. Boa a ɛmmoa wo ɛne sɛ mente aseɛ. Mepakyɛw ɛmmoa me nti na Kwan mese bɛn me. so na ɛmmoa wo? Ante na Ana na ɛ. wo a wopɛ sɛ odwane gya nkwadaa no ba ha? Dabi me ba no ɛnyɛ ne saa ɛnyɛ sɛ mepɛ sɛ medwane gya akwadaa no hɔ na Nti me ba wobɛda no na abɔnten ɔpɛ. nna dodoɔ sɛn? Mepakyɛw metumi bɛda bɛɛ. Ɛkɔ bɛyɛ one month. Nti one month mu na wotumi too nsuo nya mfasoɔ 2007 a wode ama Kwabena no yi? Mepakyɛw aha nyɛ me fitii yɛ naa starting ne Sɛ deɛ ɛyɛ woaboaboa ano. Ah ɛyɛ ɛyɛ group susu nti wo ɛba sɛ wo gye for ɛyi no a week no a ɛmu odu. Ɛna mese wo tɔ nsuo ɔno yɛ driver woafiri kokofu da abɔnten ama bɛrima kwabrane abɛgye wo nsam 2700 wɔ berɛ a woanhae dan anam. Nti Wokɔ tena bɛrima so. Mepakyɛw, enti efiewura no yɛɛ na ɔse. Na enyi m'asɛm na no mese wo wofi kokofu da abɔntene wokuta 2007 woanhae dan bɛrima so ɛna wobɛtena a wadan no sika no ama no. Ante na wangye 2007. Na sɛ waboaboa ano na ade ama no. Nti sɛ that time na saa sika no yɛɛyɛ no deɛ na ano na me ti ne hɔ. Wote ne hɔ sɛn? Na me te ne fie hɔ nom. Ɔba mmɔdenmɔfoɔ waba wobɔ wo ho mmɔden bɛrima so na wobɛtena na ɛna ama me 100 ɛkyena 200 na wotua a wotua ɛma no na wogu so tua kɔ. Adɛn, ɔpem wo dodo anaa? Ne nti dɛn nti? Fasoɔ bia nni mu a dɛn nti na na ɔte ho? Sɛ wo na wode wo sika ma no na sɛ ɛnyɛ pem no nti na ɛyɛ pem wo na ɛyɛ wo dɛ a, dɛn nti na wobɛdane wo sika nyinaa ma no wɔ berɛ a ɔno mma wo bie? Yi ma no ɛ. Ante na nyɛ sɛ ebia yi nakɔnhoma deɛ ɔyi but sɛ ebia me car kama zii anaasɛ sɛ me deɛ me dwene sɛ. Na otumi yi akɔnhoma a ne car kama zii a ontumi nkɔyi n'adeɛ. Enti me me deɛ na me feel sɛ ɛno na ɔde kɔ ɛba bɛyi chop money na me me nso me de me deɛ no ayɛ yi nti sɛ me me boa no saa mmoa no a ɔno na sɛbi mprɛduasa wannwene sɛ mmoa bi na me boa anaasɛ ɔno me ho bɛkyere me na waboa me na me nso. Kyerɛ sɛ ɔde wo asi no parking. Mepakyɛw sesei yɛn nni hɔ. Aha mese ɔde wo asi no parking so ɔka kaa. Mepakyɛw ae sɛ watɔn kaa no. Mese ɔka kaa nti ɔde wo asi no parking eh baabi a ni kwan sɛ ɔpake no wapake wo asi hɔ. Mepakyɛw ae. Ti wo gye sika. Mepakyɛw ae. Okay Kwaku Boateng good afternoon. Afternoon. Bɛmɛ na yɛabrɛ fi sɛ wagye nsika o 2700 ɔgye cash. Papa yɛ mepa kyɛw wɔkyerɛ mu akyerɛ mu anaa. Ah, wakyerɛ mu. Agya, woagye ne sika? Menye ne kaprɛ. Saa, nti abɛfi sika ni hɔ? Me sika ni mi hɔ. Abɛfi, Kwaku Boateng se wo sika ni ne hɔ o. Bisa no ɛ. Kwaku Boateng, wo se me me sika ni wo hɔ. Wogyina, tie deɛ meka kyerɛ wo, wogyina asafo awurade anim ne bosua a nsutɔ brane a na ɛtɔ gu me so agye me sika na mennim Mazi, wo na amaa mehuu Mazi, ɛmaa mede sika no brɛɛ wo. Ɛnnɛ, wogyina asafo awurade anim atwa ntorɔ. Wogyina asafo awurade anim atwa ntorɔ sɛ wonyii me sika. Kwaku Boateng. Ɛno nti na mebɛyii wo, mebɛfaa wo nneɛma, mebɛfaa wo TV ne wo nneɛma a womaa polisfoɔ kyee me. Me wonyii me sika, deɛ nti na efiewura ɛde me me din bɔɔ dan no pipa. Ɛdan no a wote mu no wokita pipa. Ɛdan no a wote mu no Kwaku Boateng wokita pipa. W'ano ɔden, woyɛ wudini paa wo. Woyɛ wudini bɛɛma paa. Kwaku, wote deɛ ɔba ne ka kyerɛ wo? Wowɔ maa no bi, na deɛ wobɛdua no, nea na wotwa. Ya me ba. Hmm. Kwaku, wogye tom sɛ wo ne abrafi atena? Ya me tom paa. Wogye tom. Na wobɛkae sɛ woka kyerɛ sɛ ɔkaa sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ ntoos adwuma ɛma wo sɛ wosɔre a 200 100 To baako koraa deɛ ɔde ne ba ɛkɔ sukuu 600 bosea a wagye wogye soo sika yi so. Bisa no sɛ ɛdeɛn na ɔbɛtumi aka sɛ me megye ne bosea 600. Wo wo bisa wo se ɔmmisa me wo deɛ na wo nso wobɛtumi aka sɛ saa sika wei wonyi mfiri me hɔ me se megyina asafo awurade anim memfa 10 pesos ablɛ nka ka no ho mfa nto wo so megye me sika tenenee pɛpɛɛpɛ efisɛ woyɛ korɔmfoɔ ade no a wode ayɛ me no Nyansa korɔ no na wabɔ me no. Ɛyɛ wo sɛ mede rema wo na adansefoɔ nim nso Vida nsa hyɛ mu, Asafo Awurade din, anaasɛ ɔno nso ɔdi adanseɛ sɛ me sika no wagye afiri me hɔ. Wagye sika no afiri me hɔ, nti tua me ka ne ku me to twene. Tua me ka ne ku me to twene, mema wo kwan sɛ tua me ka, ɛyɛ wo maame ɛne wo sista Afia na ama ma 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 mahome asɛm wei so a ɛma ɛkɔduru sɛ sɛ mebɛfa wo nneɛma. Metoɔ meyɛ korɔmfoɔ. Meyɛ korɔmfoɔ sɛ me, mɛtumi asiane da bebree ho na maba abɛyiyi wo nneɛma. Nneɛma a mebɛfaeɛ no, meka sɛ me thousand wɔ mu ɛna ade tɔeɛ a na mensuo Nyame. Ɛka a wode me nti na maa mebɛfaeɛ. Ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ dan no a wote mu no ɛnyɛ me dan? Wo pepa a wode te dan no mu no ɛwɔ he? Wo se wobɛkɔ fie wura hɔ na wabɔ dan pe, ɛ, ɛdan no pepa foforɔ ama wo. Efie wura ɔbɔ dan pepa mmienu. Kwaku Boateng, wode me ka tua me ka. Meyɛ agyanka ba, menni ne me se awu agya me. Me ba no nni maame ni papa. Tua me ka na memfa me sika nyɛ adwuma. Me ne wo tena wotumi mmaa me just five cedis sɛ memfa nso me sika so. Tua me ka na memfa me sika nyɛ m'adwuma. Anyɛ saa deɛ mese mɛku ato atwene. Wo maame de ne nsa bɛsi ne bo ɛfiri sɛ baabi a mahome so agoduro no ɛyɛ. Sɛ wo sɛ wo ne me ka a, tua me ka na bɔ me dua ku me to twene. Meka kyerɛ wo, ku me to Kwaku, twene. nea waka nyinaa wogyinam sɛ wo ne ka? Hello? Mese, nea ya yaba fi kan nyinaa wogyinam sɛ wo ne ne ka? Deɛ me ɔ dede bebrebe a na ɔka no a mema yɛ den no sɛ bɛnyɛ sɛ menim kasa o menim kasa paa na mofrɛ me no a me ne mo kasa no me phone no saa phone a mofrɛ me sii soɔ no phone no ɛnyɛ papa nti na metwerɛ no aka akyerɛ no sɛ baabi a ɔno ɔnka nkyerɛ mo sɛ me different number nie mefrɛ no wampeke mokɔ mpo so mefrɛ mo aka akyerɛ mo sɛ Me different number nie. Kwaku deɛ yɛte wo nka neɛ yɛbusa no sɛ awuraba nsi ne sika 2700 Ghana cedis ɛwɔ hɔ aane anaa daabi. Sɛbi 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 kasa sɛbi sɛ nyaado mpanyinfoɔ nso ka ne ntem a mete ne ntɛm na yɛn kɔkyɛ duro so ɛne haaban na kasa ahodoɔ wɔ mfonsuo wɔ mu nti ɛnyɛ phone so na mepɛ sɛ me ne mo kasa. Dabi kwaku mese wagye ne sika. Menyee ne kaprɛ ba, kaprɛ ba. Womɔɔ ne bosea da? Tie me, tie me, wobisa me asɛm a menim ano. Me sika a magye a, ɔno ɔyɛ aware a mennya twa dɛ mpo Nyankopɔn ne me ntwa toɔ, me nya nananom ntwa toɔ sɛ, a ɔka sɛ me ɛnyɛ ɔno anka ɔnim maa di no, ɛyɛ nokorɛ. Metɔɔ, ɔbaeɛ no matɔ me kaa. Hwɛ no yie, na meyɛ, me ne no tra na mewɔ me kaa dodoɔ na meyɛ me kaa no body work. Ɛduru baabi me ho kyere me. Tie deɛ meka no yie. Ɛnyɛ nsɛm nyinaa na mɛka no phone so until sɛ moafrɛ na maba hɔ. Me and you na maka deɛ. Kwaku, wo se wonye ne kaprɛ, afei deɛ wodi adanseɛ wɔ Awurade anim sɛ ɔbaa magazine eh, wogye ne nsam sika. Ɔpanyin bisaa me sɛ, Mekaa sɛ ma ma ma. Dabi, mebisa wo sɛ, wode ne ka? Wo se dabi. Woagye ne sika? Wo se dabi. Afei deɛ wo se ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔbaa magazine no ne sika bi baa wo hɔ. Sɛsɛ mu deɛ neɛ mfa. Tie tie, mekaa sɛ wo mama no nti woyɛ kɔmfoɔ na sɛ wogya kɔm na wogya kɔm wɔ n'asase a woyɛ kɔmfoɔ biom anaa? Mama no nti mekaa sɛ wogyaa no ma. Ne sika sɛn na wagyeɛ? Mama no nti, wo mama no nti, ɔno wo kasa, wo gyaa ma no kasae. Me nso me kasa, wo mama no nti, ntoma no sa, yɛn ka asɛm sa. Ɔno wo kasa no, me twɛn ma wo ka, wo ka, wo twɛn ma no ka no. Agya, wo bɛtumi akɔ w'anim ama me? Wo se dɛn? Me se kɔ w'anim. Me tumi ayɛ dɛn? Kasa ne yɛtie wo. Ɛɛ, me sɛ menim sɛ worekɔ no nti kyerɛ ne meka no. Sika 5 million ɛna ɔde boa me ɛna meyɛ me kaa. Sika sɛn 500 Ghana. Yeah, saa 500 Ghana matua ma no, ɔnso ɔnte ne ho ase da. Sika a megye firi sɛ yɛ 500 Ghana, matua ne sika ama no, mene ne kasa prɛ, enti sɛ. Akwasi, wobɛka sɛ woka kyerɛɛ ɔba yi sɛ worekɔ Ntiboɔ ho no, a ɔkaa sɛ wode ne ka ɛne tua ma no no, wofaa wo buuku kɔɔ bank kɔyii sika 1000 cedis a saa sika no wode maa Aunty Vida. Ɛnti na wonim sɛ wode ka 500 Ghana cedis a ɛno na wokɔ kahyee 1000 de kɔtee ka no so? Wabisa me ma menkyerɛ mu nkyerɛ wo. Mekɔyii mekɔyii 1000 Ghana firii m'account mu de brɛɛ no. Emu nkyerɛmu no nie. Enti wo sɛ wonya abokyɛ ma menkasa sɛ me. Metie o, Kwaku, metie o. Mɛma nsɛm bebree, mempɛ saa de no, mɛ ɛne me nkasa. Wabisa ma sɛ mekyerɛ mu, ɔno nkasa no wonya abokyɛ ma no kyerɛ mu, ma me nso menkyerɛ mu nkyerɛ wo. Ɔpanyin dɛ meka no wote m'ase saa? Kwaku, mese metie o, metie wo nti na mebisa wo sɛ, ɔse wokɔ ntiriboɔ ho no, wo se wode no ka 500, na mebisa sɛ ɛyɛ dɛn na Wokɔyii 1000 sɛ 500 ɛnyɛ ɛne thousand ne sɛ. Ɛno no deɛ ɛna me sista saa me sista na ɔka sɛ ɔka no asɛm sɛ brada yɛ dansini no ɔka me sɛ sɛ ma me fa saa 500 ne ma no sɛ ɔba so me na tea pɛ na sɛ me ɛmi obi no me ɛhɔ no me ne nya ntɔkwa ntɔkwa ɛna sɛ me na tea pɛ kora sɛ me ntumi ne ne ntra sɛ me kɔ so ma me fa saa de ne ma no ɛma me de abufuo abufuo na me kɔ yi saa saa thousand no fi ga ɛfi me account so ɛna me de maa no eti me de ma me me saa sɛ me de ma me sa sɛ me sa nfa ma no. Ɛhɔ no ara na sɛdeɛ ɔbaa ne ɔbarima ntam so deɛ obi nim. Ɛna ɛkaa yɛn ntam asɛm, yɛkaa ntam sɛ, Agya wei abɛda hɔ, na wo koraa woka kyerɛ me sɛ wosɔ gya a, wosɔ gya no wɔ abɔnten, because me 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 dan efie no a mewɔ mu no, me ha dan no ne dan no na ebi veranda, because menim sɛ me nko ara, because me me nko ara deɛ mekɔ kwan so a mema ntɛm, ɛna meba so a meda hɔ, meda me kaa wura fie, nti wonhia sɛ mɛgye saa dan no. Saa dan no a wɔde maa ha nyinaa na meyɛ aware, nti me ne wo wobɛkaa me ho no a, nti ɛsɛ yɛ adwuma yɛ sɛ yɛ case no a sɛ deɛ ɛne yɛmfa nyi dan wei, ɛna mesa ka kyerɛ brother sɛ, Ana ɔmfa sika no anaa mede nsi saa da nti wobisa me a saa mu emu nkyerɛmu no no maka asɛm bi sɛ wura maka akyerɛ no rider ana pepa no so a ɛwɔ no hɔ no ma menkyerɛ pepa no mu asɛm nkyerɛ wo kama yɛyee daa na daa no nya nkasakasa de baeɛ no nkasakasa baeɛ no ana ɔkɔbɔ fie wura ma ne sɛ meme se mepam no Yɛnie ɛna fie wura baeɛ fie wura baeɛ ɔbɛka asɛm no nti ɔbaa fie wura baeɛ ɔbɛka ɔbɛsiesie asɛm no asɛm no anyi gyina Ɛna ɔsan yɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ na mete sɛ meka kyerɛ fiewura sɛ me deɛ mentumi ne no ntena te asɛm no yie. Ɛna fiewura sɛ ɔkɔbɔɔ fiewura ma ne fiewura no sɛ me ne pam no deɛ a ɔnte asɛm ma ɔbaa no nkɔ. Enti sɛ ɔba sɛ ɔyɛ bi pa na afei no na daadaa yɛako saa dan no mu. Enti sɛ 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 ɔkɔ deɛ a ɔntwe ma ɔbaa no nkɔ deɛ ɔbaa no di bɛyɛ bi pa no. Te asɛm no yie. Ɛnti na matwi m'ani a menka no. Bisa sɛ ɔbaa no sɛ, bisa sɛ da no mehaa no sɛn? Ɛda no na metim dada no na mekɔ mu no, na mmara ma nsa so, na balance wom. Ɛna meka kyerɛɛ Fiona sɛ, sɛn na mentua ma no? Ɛna saa thousand no a mede ka mede ma no no. Kwaku, wogye di sɛ abrɛfi te ha yi, wonyii ne sika na ɛnnɛ mo ntam atete a, ɔde rebɛhyɛ wo sɛ wode no ka? Mpakyɛw se. Mese wo ara sisi wo tirim sɛ ɔbaa a wo ne no atena daa mu, woahu n'adagya so na ɛnnɛ mo ntam atete, wonne ne ka. Sika a wo deɛ wo so wogye yɛ ayɛ 500 cedis na wabu ka no ara ama wo 2700, wogye di? Ɛno na mebisa wo sɛ, ka kyerɛ no sɛ ɔnkyerɛ mu nkyerɛ wo sɛ megye deɛ ne deɛ ne deɛ yi. Kwaku busa no, Yɛabrɛfi kɔtɔ wɔ ha, busa no. Busa no sɛ saa Twitter yɛ ɛyɛ. Mese wo abusa no, me me musa ma, busa no, bɔ ne din abrɛfi na busa no. Sɛ ɔte. Enti enti mebisa no sɛ saa 27 million megye de yɛɛ dɛn? Nipa na memaa ne kɔyɛ ntosi, nipa na me me metɔ menyɛ ntosi o, me sponsor obi na obi ayɛ. Enti mɛtumi afrɛ nipa no ɛ na ɔbisa no sɛ saa ntosi na ɔyɛ no mekɔ mebɔ ka sɛn? Mebɔ ka 16 million, ɛdɛn na mekɔ akɔgye ne ka 27 million? Ɛyɛ me a me sika mede yɛɛ. Sɛ Kwaku Boateng Wogye de yɛɛ ka, wogyee bi de yɛɛ ntoosi. Wode ntoosi no aba baako koraa baa fie. Wo maame di adanseɛ. Afie di adanseɛ. Wo maame di adanseɛ, Vida mo obi a me fie wura di adanseɛ. Enti fie wura yɛ akwadaa sɛ me ɛka a wodi me biara da fie wura anim. Ɛka a wodi me biara maame no yɛ akwadaa sɛ wo wo wabɛtua dan ne ka de ama no na wɔnu wo se ntɔkwa na asi kɛkɛ na fie wura de me din bɔ dan ne paper. Efie wura de me din bɔ dan ne paper Kwaku Boateng. Kwaku Boateng hwɛ yie na wo nkwa sua hwɛ yie hwɛ yie efie wura ka kyerɛ wo sɛ ɔbaa sika yɛ tafiri ho yɛ ni efie wura sɛ ɔbaa sika yɛ tafiri ho yɛ ni Kwaku Boateng hwɛ yie na wo di mmaa sika di mmaa sika yɛse saa na wotie me hu yɛ na yɛ too late me hu yɛ na yɛ too late Kwaku Boateng fa me sika ma me na ku me to twene Kwaku me ma wo kwan wo kurom nsuo da hɔ wo deɛ ku me to twene kɔnkɔnsani wu na no korɔmfoɔ wu ne nsa eti ku me to twene. Wode me ka tua me ka Tua me ka na memfa me sika nyɛ adwuma na abɛtoo me no metɔn pure water na mefiri sachets baako 25 na mede kɔ akyima Metiatia yaa bɛtɔn Voltic ɛne ho nkorɔ ne bɛhyehyɛ champagne biscuit ka ho Wo nua polisini no di adanseɛ Wɔka kyerɛɛ me sɛ mebɛfa wo nneɛma no na me ne ne mmienu yɛ conference call Ɔka kyerɛɛ me sɛ menyina so ɛna wo ɔnsɛ ɛno na meka kyerɛ wo sɛ wo bla polisini mfrɛɛ me ne yɛ conference call wo yɛ din gyina so Kwaku Boakye tua me ka wo fi me mekɔbɔɔ wo nua polisini no amaneɛ sɛ wo de me ka ɛwɔ ayi pampa so ahemfie no anim ɔne mo ahyia na mo nom nsa wɔn sɛ mekɔfaa wo nneɛma no Kwasiada ne ɛtwaa mu ne 2 weeks mekɔfaa wo nneɛma afrɛ ne bɔɔ no amaneɛ obisa me sɛ nti dadaada ɔmfa wo sika ne maa wo mese aban no nti na mekɔfaa ne nneɛma no nneɛma na mekɔfaa me thousand ni mu o wo a wo sika nanso kaa wo di me nti Ɛna me kɔfaeɛ. Kwaku me nhia wo nsu mu me nhia wo sɛ yɛ sɛ wo su me me nfa ten pesos kora nto kaa wo de me nso me gye me sika tenene ɛnyɛ saa deɛ Kwaku Boateng me se wo bɛ hu me nipa ban a me yɛ sɛ wo se wo pɛ owu akye no wo se wo pɛ owu akye no ɔn wo se wo pɛ owu akye no tua me ka wate tua me ka na me ba ne ni hyɛ sofoɔ tua me ka. Ɛɛ mpanyinfoɔ nso ka ne ntena me ntwɛn. Wo wo nim wo. Fɛda me ba ma me ntie no me ba. Tie me obu ofu na woka deɛ wopɛ sɛ woka ɛna me me nkwa sua ɛna sɛ ne sɛ me me nkwa nkita o ɛna me ne wo pɛsoa yɛn ka asɛm wɔ fɔn so fɔn so deɛ kóòtù na meto ɛti sɛ wofa womfɛ me and you na meka kyerɛ mu kyerɛ mu sɛ meyi sɛko meyi sɛmpoa mede towei mede towei na menkyerɛ mu sɛ meso megye wei woma werɛ fi sɛ wofa me mekaa na mene okora na mekaa na metu koraa na mekaa mɛka kyɛ sɛ wɔyɛ ma hwan sɛ ne nyinaa wodi woka kyerɛ me plane mede sika to hɔ nso ma mo paa woyɛ torofo waka asɛm waka asɛm na mɛyi w'ano waka asɛm na mɛyi w'ano wokɔ wɔ wokɔ wo kurom akoma dan no wo ne ɔbaa na ɛteɛ wotumi bɛrima sɛbi mpere aduasa wɔhunu ɔwɔ abadayɛ sɛ ɔne ɔbaa teɛ Wɔtu kwan a ɔgye ɔbaa sika, wokɔ ogya me sika. Wosesa sɛ onim sɛ magyi me nti menye me o. Na ɛnyɛ gyimi o. Wonim sɛ magyi me, wokɔ na woma wo baage so na wokɔɔyɛ. Na me na na awu da mpa mu. Meka kyerɛ wo, woyɛ obi a wonim me kurom. Wonim me kurom nti na mafa me ho adwene no. Enti na mafa me ho adwene no, Kwaku Boateng. Ok, meba. Eh, yɛtwa yɛn ho akɔ Faith, nnuro nketewa. Yɛba a, yɛbɛtoa nkɔmmɔ no so. Mɛnkɔ baabiara. Mama yɛn mo. Atom, 0322494771. 0322494771. Hello? Hello. Maame ma good afternoon. Good afternoon, Madwoa. Pata na mo ho te sɛn? Adom kutɛɛ. Yɛda Awurade ase. Ɛyɛ nka nkyɛ Lady P sɛ happy happy birthday. Nyame nhyira no sɛdeɛ wayɛ ama yɛ maame nom no. Awurade nhwɛ saa adɔeɛ a wayɛ ama wɔn no so na ɔnhyira no na ɔnto ne nkwa nna mma yɛn. Ɛma me na ma menkɔ m'asɛm so. Barima yi a ɔno ababaa yi akɔtɔ nsuo abrɛbrɛ ne mmɔwuro bɛnya ne sika na ɔno deɛ wɔse ɔde wagadere anaasɛ aniteɛ korɔnobɔ bɛ bɛgye ababaawa no sika no, yɛbɛsrɛ no ɔmfa n'adeɛ ma no. Na ɛnɛ ansa na wontɔn adeɛ na wonya mfasoɔ even koraa ten cedis koraa na maame na n'abrɛ a wabrɛ no na ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti yɛnim sɛ ɔde abɛdaa mo yi deɛ mode bɛyɛ dɛn? Mode bɛma, mobɛ, mobɛdi n'asɛm de ama no. Maame na maame ntwa n'adwambɔ mu mmra bi, wai. 0322494771 Hello. Hello. Pacho wo din? Pacho yɛfrɛ Michael mekasa firi Yo, Michael yɛtie. Hello. Michael yɛtie. 0322 494 771. Hello. Ah, ìbàjẹ́ ọ̀sùnfù kọjọ́ fòkù ni àtúnṣe máa kẹ́. Kọjọ yɛkyerɛkyerɛ mo yɛnkɔ ɛ. Atos market yɛ mpaboafoɔ ne mmaa na wɔtɔn adeɛ wɔ dwam ha no, wɔabɔ ada atie mu mu tire paa. Me sisi afia, wɔabue ato mu dendendenden. Ani hyɛ mo ne adwuma a moyɛ. Na kakra a mewɔ ka ne sɛ ɛyi ɛhe bɛrima no a wɔn obi abɛgye loan ɛwɔ hɔ na wokɔɔ ne hɔ na ɔyɛ na nka wokɔɛ koraa no na nka ebisaa sɛ wɔ yɛ maame gyae no anaasɛ wɔ dɛm ka twɛn ne mo wura dɛm wɔ nkohu wɔn abɛgyam sɔrɔ aseɛ. Yɛsua bu sɛ ɔwo sɛ ɛto paapaa so. Wọ́n ase nti yɛsrɛ no wɔn mɛpata ma ma maame no wɔn mɛpata no na yie ntoto yɛ bikɔ saa deɛ wɔ deɛ nokura mi nti bi da so ɔbaa de kaa yɛtumi ɛkɔ ɛkɔhwɛ na adagya sɛ ɛba saa ɛmmoa nti wɔn mɛpa akyɛw pasɛ mo da ase. Okay, 0322494771. Hello. Fantastic one. Na bedi dɛ yɛn kɔ ɛ. Bɛma a ɛde ɔbɛ sika mede me nkɔfɛ bi a Tafena kɔ tafena ɛyɛ bɔne o. Ebia ne sika no watumi di kakra. Ne yɛ bisa wasɛm paa na wotwa ntorɔ. Wɔsi dabi. Afei yɛbusa wa wɔsi me wɔsi me wɔsi me five million na me gyeɛ. Nyame mu wobɛtumi awu sɛdeɛ wɔka no wɔbɔ dua sisi a my brother. Mɛsrɛ wo wo ne n'agya ne yɛ aso bɛkɔ ase na sika bɛdi wɔ no. Papa baabi a wɔ biara ɔmfa ɔman yi sɛ mmerɛ wɔ ase ho yɛbi anyɛ saa pa ne nsa bɛtɛ ase. Eh, Bernard, Bernard se Lady P ade a wayɛ yi, wayɛ nsɛnahɔ ama yɛne a yɛaka nyinaa sɛ yɛbɛdi awoda a yɛso yɛbɛyɛ biribi. Hello? Achi, kyi Amazing Grace ma me, ɔbaa adwoa papa bi ne ne kunu. Ne abeku mekyɛ wo paa na me nua ba kala nso wɔ Germany Bremen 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 hotel life na na me nua ba no a ɔbɛkyɛ ntoma no Nyankopɔn ɔntɔ busu pa ngu no so so ho ah menim sɛ next year brɔfe menya brand new fridge ha mo Nyankopɔn hyira no na Yɛbɛsrɛ, so wahu? Wode ka a, na woatua. Wode ka, wo nso wode wada wada wada. Mɛsrɛ wo, wɔbaa no, wɔmmra mogya gye dan seesei a, so ho? Me, me belodu akwantoa. Wɔmmra na memfa no nkɔ, wate? Ahaa, makra wo. 0322 494 771. Hello. Pacho wo din. Good afternoon. Pacho me kasa firi Tano so. Yɛtie o. Pacho me di deɛ aso bewe. Pacho wɔ deɛ mɛtumi aka kakra ne sɛ ɔbaa no ɛtɔn nsuo no yɛsrɛ na yɛsrɛ bɛrima no sɛ yɛpa ne kyɛw sɛ ne sika no ɛmfa ma no na sɛnea watumi abɛda pampa so ara yɛ nkaprɛ nkaprɛ a ɔno nso bi nyansa kwan de afa so Agye sika no kaprɛ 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 bɛ bi asɛ no ɔsi daabi yɛsrɛ no a ɔnya ne nyinaa tɔ ɔma ne mu bɛyɛ three quarters na ɔsan yɛ nkura ɛsɔ anhyɛ mu. 0322 494 771 hello hello Pakyɛ wo din? Ah, ɔbaa pa naa me pakyɛ w'apɔm te sɛ? Adom kuta yɛn. Obibini takyini ɛserɛ so na mbutu a akɔkora me kasa yi. Nyame nhyira wo paa na me nkyia Nana Adafo Adomako ɔtɔ so mienu Sɛfɛhene me wura kyia wo paa. Kakra a meka nyinaa ne sɛ mɛsrɛ bosomtwefoɔ no Bosomtwe yɛ bank a bank kɛseɛ a wɔn dwumadie nso deɛ ɛyɛ papa. Nti mɛsrɛ sɛ mmuaeɛ aba no TU wo tie a yɛbɛsrɛ sɛ maame no na mpata bi koraa wɔ hɔ nom a momfa mpata no because Bosomtwe bank deɛ ɛyɛ bank a wɔn nyinaa gye tom sɛ ɛne yɛyɛ adwuma yie paa. Meda ase. Right, 0322 494 771. Pakyɛ wo din? Na me nua baa no a bɛrima no agye ne sika no, mesrɛ no. Ɛma me na ɔfrɛ no, wɔse, oh, menyee sika prɛ, ma na nyɛ ha na ɔbaeɛ. Afei deɛ ɔse, ɔse sɛ 15 million, sɛ 15 million, eh? Na ɛte sɛ na ɔba bɛrima koraa wobɛsi ɔbaa sika. Ɔbaa sika nso deɛ maame na wogye ɛte sɛ train aba so o. Wote aseɛ, wogye ɔbaa sika, wo ho ntɔ da. Wote aseɛ, ɛte sɛ akɔgye ɔbosea. Enti mesrɛ no, mesrɛ no ɔmfa ɔbaa sika no. Maame na n'ani anda hɔ. Okay. Hello. 0322494771. Hello. Pacho wo din? Yɛfrɛ me Bra John. Mekasa fi Agya ase. Nokwasɛm ni, ɛɛ bankfoɔ deɛ no na meka bi paa. Ɛɛ ɛnyɛ koraa sɛ nipa no wɔyɛ saa. Nipa no dware ɛwɔ adwaeɛ na wɔtumi abɔ wura hɔ. Na nante na na wɔse ɛ na yɛso ayɛ dɛn? Ɛyɛ loan officer ɛne obi na ɛkɔɔ he. Ɛɛ wahwɛ ama ayi no ate ka nti no me afei nso wɔsan mfata ɔbaa no wɔbɛtua mmɔho mmɔho paa na afei deɛ na ɔtɔ nsuo no nso bɛrima no sika kasa ɛsa a ɔbaa sika deɛ nni ɛba saa a ɛde ɔha bɛba meda mo ase. Doris Asibi Mensah ɔse bɛrima yi woasane abɔhyɛ wo mu papa woannya coins koraa wom woadi ne nyinaa ase atu no ah Kwaku woanyɛ adeɛ Kwaku Boateng Maxwell Owusu ɔse me meyɛ bɛrima nso Kwaku wopɛ adeɛfoɔ wopɛ adeɛfoɔ papapapapa hello Pakyɛ wo din. Agya, abitifo nyinaa kyeakyea masa akwasi ne alhaji kwabena atemu ne nkawie dendenden kalif ansa me nua baa no na agya meka asɛm kakra ma no deɛ agya bankfoɔ frɛ ne biribi si wɔn mu do ka ne wɔkɔ dwa ɛkɔ gya yɛsi ɛkɔ akɔdaa ne ka hɔ ɛdeɛ na ebinom fi yɛ Adze fofor na wɔdze wuraa hɔ no mu o, wɔyɛ bankfoɔ no, adze kor a wɔn sɛ wɔn sɛ wɔn nkasa a, ɛde nsi bi, wɔhwɛ a, ɛno ara ka no wɔde ayɛ dɛn, wɔde ate ka no, nti wɔkɔ yɛ obi yere wo deɛ a, ɛnti wɔsan bɛtua wo sika no ayɛ dɛn, ɛde ma wo. Baabi a wɔsɛm koraa na ɛyɛ wɔn mu hanom saa. Meda se. Ɛna me nua bɛrima nso ɔde ɔbaa no a Ama Willis ɔse akuma danfoɔ mmarima bi saa o menim sɛ obi de bi adi no deɛ menim eh, Cecilia Meya o ɔse bɛrima yi wɔ padeɛfoɔ ankasa hello Nigeria yɛnkɔ yɛ brɛ no nti wodeɛ yɛnkɔ makye ama o Sɔfo Joe Naija so ɔkyea o. Nokwasɛm ne sɛ, ewiase so ɔma nsɛm yɛ den bebree a na ebum. Wobrɛ no kɔ. Mɛsrɛ bɛrima no. Ɔyɛ mmarima bebree a sɛbi na me nee, wɔn barima di aboɔ mu. Ebi te sɛ ebia me ara me nua John Boy, oyibo na sena mo. Baa no sɛ ebia wisie bi a ɛte sɛ wɔn nsisi nipa. Mɛsrɛ, ɔbaa sika yi ne ɛtafo na maame na Bankifoɔ yi, mesrɛ wo, ɔbaa na ɛbɔ wura gyaeɛ hɔ anaasɛ bɛrima kɛkɛ yi? Because maame na baabi a moayi siesie yɛ o, nti sɛ bɛn kɛkɛ gye tumi bɔ wura hɔ sɛ ɛka nti, na wokɔ fitiri w'ani ara kɔhwɛ biara na akasa aba abɛka ase a, wopɛ sɛ ɔteɛ sɛn? Enti maame na sɛ ɔtɔm no nso wɔn sɛ wɔn mfa. Me maame no ka bi ɔde bia. Aha, wɔn sɛ wɔn bɛba, wɔn sɛ wɔn bɛba. Adeɛ na wahwɛ no nso mo bɛtua hɔ ka anaa? Because at least mo asɛm maame nso suma so ate wahu deɛ mebrɛ yi nti sɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛba deɛ a ɔmo mmrɛ nsɛm sika nso yɛntua ɔmo bɛpata maame no meda ase. Letitia Banna ɔse nokorɛ mmarima bi pɛ adeɛ foɔ san yɛ kwasiabuo Florence Nkrumah ɔse Kwaku tua sika no gya deɛ ɔkyerɛkyerɛ wate Doris Asibi Mensah ɔse wotumi sɛ ɔyɛ player ɔgoro ha na wagoro ha na wasan bɔ korɔ no apiri so na ɔkɔ hello. Hello. Pacho wo din. Hello. Me, hello. Pacho wo din. Ah, me kasa firi adwuma mu. Bɛ ayi bank bi deɛ na meka bi. Bɛɛma no wanyɛ adeɛ. Me me ne ɔbaa no a sika no mentua. Mede bɛkɔ akɔhwɛ, mede bɛkɔ akɔyɛ amammerɛ a ɛwɔ ho biara. Mentua. Okay. Eh, Nana Adwoa, wɔse waa hwɛ Kwaku sɛdeɛ osi bɛkasa yi. Mo ani nte wate, mo ani nte. Hello? Hello. Angela. Angela Mahai. Yeah, Jabata. Ah, ntafo a wɔwɔ wiase nyinaa bra mede waduru Agrɛ Junction pɛpɛɛpɛ. Angela nyame nhyira mo. Na mesrɛ awiɛ ma mente aberewa ne ne mma. Eh, medi fufu pa awie a, ɔmo na ɛma medi fufu pa. Ɔmo wɔ eh, mɔdo ba no ase hɔ a. Antena, na mɛsrɛ, eh, ɛkame ayɛ sɛ yɛn nuanom mmarima nom bi ɛreyɛ ayɛ nneɛma bi a ɛnsɛ mfata mmarima nom binom koraa. So wahu? Wo ne ɔbaa te, na wode ne ɛfa kwan wei so bu no kwasea. Na daa na meka sɛ yɛn nuanom mmaa no nso, momma mo ani nna hɔ. Edu baabi a, mmarima no mu sika bi na wɔpɛ adi o, sɛnea mmaa no bi pɛ mmarima bi sika adi no. Na anka ɔbaa anka woabɛtena Kumasi, hwɛ baabi a woka sɛ woda. Ti, wonni yarefoɔ biara wɔ ti nso, woapatu anya yarefoɔ wɔ hɔ a, ɛhɔ na woda sɔre. Na woabu, woatutu wo mmɔwerɛ mu anya kakra. Sɛ makɔhyia bɛrima a, na menni baabi a meda nti, ɔkaeɛ sɛ mede m'adwene ama no. Asekyerɛ ne sɛn? Berɛ a wokaa sɛ wobɛbrɛ, wotaa kaa hɔ a wobɛbrɛ no, ɛno mu na wode bɛfa so akɔpɛ dan anaa atena mu. Ah! Ɛne yɛ pɔpɔpɔpɔ sɛ mmarima no bi di nsɛmfoo saa na wohu sɛ ante na ɔka aduaba no afei deɛ apiti no ɔse ɔde ne dan ne fon so na ɛyɛ kasa. So wahu? Saa ne ɛde bɛyɛ ho. Saa deɛ ɔka ne nsɛm a watena hɔ aka no masa woamfa ne sika ambrɛ no. Hmm. Wɔne bɛba wo so na dɛ meba yɛ de wo sɛn. Nyankopɔn nka mo ho meda ase pii. Okay. Eh, yɛntumi mma obiara mma so. Monyɛ na momfa kɔm. Adɔfo yɛahwɛ video no ama mennim sɛ sɛ wokɔ kɔgye aban besia a nipa no tumi ba wo fie bɛwura wo bath house bɛhwɛ w'adagya mu aberɛ a wonyɛ wo kunu ɛnyɛ video yi anka mennim da na ɛba ne sɛ na obi gye wa ɛɛ wagye wo sika anaasɛ wabɔ ne besia Na wotumi ba ne fie, na nipa nipa no a ɔgyee ne hɔ besia no mpo, nyɛ ɔno na owura bath house hɔ, obi foforɔ. Ɛnyɛ wo mmom a ɔgye wo sika, wotumi akɔ akɔwura ne bath house, akɔ akɔhwɛ n'adagya mu. Ɛdeɛ bɛn adwene paa na ɛbaa wo tirim? Sɛ wotumi yɛ sei deɛ a, na kyerɛ sɛ neɛ wobɛtumi nso ato obi mmonnaa. Ebia na ɛwɔ ne tirim sɛ wɔrekɔ akɔyɛ ɛɛ maame no biribi nti na ɛma wɔwura bath house hɔ no. Na wɔawura bath house hɔ nso a, wo a ɛdan no woanto mu nso woantwe wo ho, woanka sorry, ebia maame pakyɛw, ebia sister mepakyɛw. Woagyina hɔ ara ma ɔde ne ho ɛyi na ne ho nyinaa, n'adagya, ne ne twɛ da so, ne biribiara da so ama ɔde apue ama still mugu so gyina hɔ morehwɛ no. Ei! Na saa na ɛyɛ no. Saa na ɛyɛ no. Na ɛyɛ ɔno ne yere na obi kɔyɛɛ no saa a, anka ɛbɛyɛ no dɛ? Anka sesei nipa no ɔda mu. Anka sesei nipa no ɔda mu. Yɛngye obi ɛɛ ɛɛ obi ngye wo sika ma wonkɔ nkɔwura ne bath house sɛ worekɔ akɔgye wo sika. Bath house hɔ na ɔgye wo sika no. Bath house na ɔgyee ɛyi sika no. Anaa abesa no wode bɛmaa no wɔ bath house hɔ. Ɔbaa office na ɔbɛgye yɛ. Na de wobɛba fie mpo a, wobɛduru fie a, fa akonya na tena ase na twɛn no. Na ɔmmɛbisa wo kwan so. Na nyɛ sɛ wobɛwura ne inside aberɛ a ɔ invite wo wɔ ne inside hɔ. Ɛne ababaawa yi a ɔno nso Wo a woyɛ agyanka, woabrɛ wo ho ara na wode anya sika kakra, fa wo sika fa to wo ho ɛ. Fa wo sika fa to wo ho. Anaasɛ wo deɛ fa kɔ akɔhan dan bi mpo. Taxi, ɛnɛ ta, taxi driver fa wɔn aba, sei ara o. Ndaadaa sei ara. Ndaadaa sei ara na wɔde te wiase yi mu. Na woagye obi sika a, ahe ahe, sɛ 2000 sɛ ahe ahe no, womfa ne sika mmrɛ no. Ɛsɛ sɛ wɔfrɛ no hwɛ nkwasasɛm bi nso a ɔsan ka wɔ phone no so. Nti ɛmma mom yɛmfa wei ntu yɛn ho fo. Ɛmma barima bi ndaadaa wo. Ɛmma barima bi nka nkyerɛ wo sɛ, wo deɛ ma me sei na mede bɛma wo. Ɛnyɛ saa adeɛ no bi da. Ɛnyɛ bi da. Sɛ wo kunu koraa no a, make sure sɛ wode ma no a, da no duruiɛ anaa, wobɛgye wo sika. Na sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔmfa mma wo a, Wobɛtumi de no afa mmara kwan so. Na wo wohwɛ adwuma wei a woyɛ yi, na wohwɛ wo kunu adwuma wei a ɔyɛ yi, hwan na ɛwɔ sɛ anka ɔmmɔ ne yɔnko bosea? Hwan na ɛwɔ sɛ anka ɔngye ɛɛ ne yɔnko sika? Sɛ wohwɛ na sɛ adwuma a woyɛ no, ɛnyɛ adwuma papa biara a, ɛmbɔ obiara bosea. Ɛmbɔ obiara bosea. Wɔn koraa na ɛwɔ sɛ wɔbɔ wo bosea, ɛnyɛ wo mmom na wobɛbɔ wɔn bosea. Mom yɛmfa wei ntu yɛn ho fo. Menim sɛ woahwɛ adeɛ yi, wode retu wo ho fo. Ae, mesrɛ mo sɛ mobɛ subscribe na mo like na mo ahyɛ de ama me. Me din ara ne Ama Sandra anaasɛ Ama Blinks. Aha na mede mo asi. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corplan for your next online transaction? Visit us at www.corplan.corplantechnologies.com.